Ghana Deshman Ghana T4 Yamuson for Pahine, aka Fufu Ken, Samatiasia. Sa pepe, Obaso no day, no I share any dear council. And they be didn't come Accra and they are Chumaba Abontin, Samatiasia. Aha, and they say a cover beat to say, the bachelor to say be a full line and I say for no more who say be a Hasi. They were a full system, is it here, Ewa Hasi. You know, higher park, see. Smart as a park as here. Aha, will be a co walk. Will be a niaje. Aha, or more benny and will be anywhere. Or send a face mark so. Will be a unit the other day. Every no so. Then they didn't come over bree. Baby didn't come over bree. Actually, my blabber moonsem. Smart as here. Obaso and no share. Will be a unit the every no. Aha, we will be in a year and a corner. A bachelor monioma. Aha, will be a. Just a brofound on penanty, to be whom Brunia debia and why fit. Smart as here, and essay to for no. Yesuya, cause I'm from a geno, a boapa, what gem from a bois. Aha. Send Yariano, Abama, man for share them on any public bree. Epia bontes mon way, a brewo. No chin bicycles, ano. Aha, we. You crum Ghana, now brewakotan bicycles to say ya. Ye bonnet, ye trenachima. Cassana broade, we are by some as I say, and so someone who are brofo. Yet Tremo harmful will be all to Ghana, or nim say, be had the room see a fool. Ha, we are fool no. We are fool pa any, we are on the charter, and a BBR. Small, you bet you let them no more be. I've been paying the platform so the Obaswa. New things and Kwana be who bar no I share, said the bayon you be be a day. Ashe sa emi rulers be bia obi a mechiawo sa pepe ansu Kofi George aha bia obi a na akua sa pepe adwempa hema bia obi a mechiawo muson fa adwempa ne de ba ne aba tie ne se be na nte kakra ne akasa afa yare no ho because you say nipa bebre ani age because enkane na nka be hu se papa ya wo be say Papa ya obey, nkwahye face mask enso no. Obi ayi afiri nanim. Ye nyina yese ye de ye sole na ye fight ma ade no. Sa ngofo we say kura no mo na de yale no ba mo hwe nanim ye. Sumo enso no kura we ye afiri nanim. So aha. Nti yese ye no so no. Yeso yi ye de se na ebe ya. Yese afina abaso ene ye de ene ye die. Afina abaso ne ye de ene ye didi a. Yese nyina yetimi sole ne yetena ase. Yetimi dwene wa ablabonum ade ebe ye ebe boaye no ena ese ye de ye so ate ase tie se bo ho ban a eno nkire se bi a chenchena ade a wo be ya ebe kun no eno na ese wo ye de wo ye na danda ya na meka se face mask anu na ye ka ho asem ya na nipa bebre enye de enti ase no why wa dwene se bi a wo de mask no na wo hye na abo ho ban o but bona ebo ho ban no ne say ho na ede bo ho ban ebi obi kasa sabi nanumu entaso begu so na bia so konya yare na entaso no ede egu wata ade mu no ura fi a se sa na ye kana dia na nko bia tade bia be hye pie bia no wo ba ye na no no ayede no awro e wo kwana no na wo dagu we kana se washing machine kran se na wo ura fi nka ura fi na no no ko dwale wutrim no hu nyina eno na wo be kasa bia wo bo ho ban tu dwale wie na no Osapo ade dwale ye no ese ototwene okoto sapo mu no otawo ese ototwene eno na aso bo ho ban nyankopon bo soro bo asase ne beto abo ye ho ban e wo sa yare we sem because yare ne de e wo ho enya de a se betimi ade atukodwo to smart ase enya de a se betimi atukodwo to e kana say me fans fo no bebre etima ase wo enoma me de me kan enem de nsem bebre susu be de bebremo e kana say menua akwasi champon babia obi amechiawo nyame nhyirawo aha jebil babia obi amechiawo sa pepe edini bi wo ho a ye twa mo ni ya mo fa nche smart ase mo so fa adwempan ne de ye ba ne aba ene de ye se ye ba work we me se kire mo fu ba ko ha wo ba so anu a hye se de be ya nkomo na ye be kana be de we small hu we o ma duaduane o ma wo ena o mo de de o de rubber akata so nyina nti we say no o mbe yi rubber ni nyina no na ade na ewu mu no ni nyina fifi kama aburuchire
ɔmo yɛ mfom nnwuma paa ɛwɔ ha ɔmo yɛ mfom nnwuma paa ɛyɛ ɛwɔ ha sei obia ene obia nante small hu abrofo nipa bi a ɔmo yɛ very active ɛwɔ bibiem smart ase saa pepe yɛn san kyerɛ mafuo no yie wa ba so nkyɛ bi aba so ano ayɛ no ahyɛ aha we sɛ nyina de ɔmo si kwan fa so yɛ ɔmo fu no abrofo nyo obi ɔmo yɛ akwadwefo nti na ɛka sɛ wo pɛ sɛ wo bɔ ablabo yi a kwan fa so obenya osika ne hia o enye sɛ bi a dwuma akwa akoye no na wo dwene ho at the end of the month sika na wunya no eno ne hia nti menu ahwe menu a wutie me ade e frɛ na akwadworo de ɛsɛ wo yi firi wo ho ɛne ehu kwan ba fa so a wo bɛ da wo bla e bɛ kɔ onim nyina gyina wo nipa no so egyina wo nipa no so ene yɛ de mu kɔ bush kakra yɛ kyerɛkyerɛ mu we mu nyina mfuo we sɛ mu nyina yɛ de ɛyɛ mfuo aha enti uba so ano ayɛ no ahyɛ sɛ da adwempan ne yɛsɛ yɛ tam ɛbɛ kyerɛkyerɛ nsɛm yɛ de ɛde kyerɛkyerɛ mu no yɛpɛ mu nyinaa mɔsɛm na ne yɛbɛ kasa kakra so ayɛ de akɔ akɔfa kwan a ebi a wo ne wo yere bi anaasɛ bi a girlfriend bi te na ebi a ɛba ne nkrata asɛm na asɛfo a edin toɔ ne nneɛma ne nyinaa no yɛbɛ kɛkɛ kansɛm kakra so ayɛ de akyerɛkyerɛ mu yie because am sɛ nneɛma bebree ɛyɛ de ebiti amanfoɔ kakra ne ma bebree de biti amanfo kakra nti no ye ba kyerɛkyerɛkyerɛm ene de yɛsɛ yɛ ntena fie o ye ba bɛgye mframa ne bi ne abɛ nante mfuom so kakra ne ahwɛ de wi a ne ma yɛ de ɛkɔ so ɛwɔ wiase sma aha we mu nyinaa o mfuo na ha nyinaa yɛ afuo ha sɛ nyinaa ɛyɛ afuo ha nyinaa ti we sɛ oba na wo sɛ obegyina mu bɛhu sɛ broni gyina mu a na ɔdɔ na afuo a uhuna abeka se akwasi broni na edo sei na sese bio kwan obefa so a obenya ne sika na ono hia no semati ase kwan obefa so obenya ne sika no eno na ese de tu etirim se obi wo honom na oye nyiyimu ewo bibiem o ma na dwuma na otwetwe ne ho o ma na dwuma na o de na otwetwe ne ho mesra mo se wote Ghana anase wotu kwan a kwan obefa so obenya sika no ena hia o ena youth no bebre omo Ghana no osole anu afrew se ne ho kire no enkane no sabi afuo madwuma ena ye nananom ye papanom edeteteye enso ene no se wokọ Ghana na akokohia brante bi a na se ohunu se ne yonko brante ekọ afuo mu a na omo sere no na omo twetwe no na nipa na wo do afuo no so wanko do afuo na ebede na yenya nobaye e de aba se mo mra meto na munkonkodi minu ahwe minu awutie me she video no na nkoto wonua bi a ote ba bi a se bi wo ye kwadwofo obi o ye kwadworo de akwadworo de yehia no ene no sabi afom adwuma kura no Ghana fo webre empeye sabi afom adwuma Ghana fo webre empeye abrofo ye nipa bi a omo store nuane pa ntino omo ye mfom adwuma omo wia no ma store nuane no so hu wei ni nyina ohu afuo nko a obia ye ne de ntiso hu akwasi broni na so no da bia no ne botomo da eno no nkyerɛ sɛ bia sabi uska no ye de to ma no obre no onya omo store ha sɛ nyina we ni omo maduadua nyina we nsensan we nyina no omo tete de store de mamwa we omo tete store no mo da mamwa omo ayede agikyirikyiri bia gu akyira sɛ ya meduru hɔ a me de beto so mo hunu omo sesa ne nyina kokogu hɔ so omo sesa ne nyina ko store gu baabi sɛ na ebe ya winter ne ba still na no ombenya nuane nso Ghana saa no ma we sɛ nyina no ko bia ye hɔ ensuo to kama a ye weather na good a ye betima ye nuane a store sɛ na ebe ya obia benya bia di Ghana se da kura ni supermarket kese a okwa sɛ kan sɛ kroma sɛ mango nyina ye nua mango krom ha o nso wo pɛ mango a wo bɛ de ubenya on sa me ka sɛ we memma hu ye na monhwɛ so hu nneoma na wadua no ebi na ayede apia free mu no nti obeyi rubber na ayede afiri so no na agye na odua ni nyina na ayede ni nyina fu kama mom yenya mfom nnwuma na Ghana kuafo no omo kura na ese yede nke bom abaso da bia no munya sika papa because omo na kuro no kita omo ena youth ni nyina mpɛso mbɛyɛ fom nnwuma osole a na obɔ ne tie na wafa ne bag so ko pa adwuma owie school a
no anya adwuma o se wiase de ne wiase apem o wie school a o se ne wiase ayede apem because o se onya adwuma anye small we na bi nie menko ho ye na monhwe small se ade na fifi aha we uba ha se na akọ shop a ne bo den enso no uhunu se abeka se scan de scanim smart ya se na bebre ayede ebi afififi wa se bebre no small aha ye fa ntusu ye na monhwe wo hwe kofie ni mu a enioma bebre na afififi wo mu no small we spargel jama for bekan say spargel sa pepe aha ade a omo no omo hyeda ayede storm nua na me beto ensensan bi so wa say ammo ahunu sa ensensan we no omo hyeda ayede store edi gu ho ede ma emoa smart ase omo hyeda store edi gu ho ede ma emoa ye kire mu no ma bebre smart ase enti no ye nyina no ye mo ye homodene se de be ya ablabonum no enkonkon ese da bia na be ye samasa small sensan we Ghana nke twaja ayede atum ahye no enso hey omo ntwaja ntumu o omo store enioma ni nyina smart ase me de mo ko ba bia ansensan no omo astore sansensan we no be hu de we omo sabo bonsensan no ntunu hu a so mo bonsensan no bi sa na no ahunu dwuma omo de ede omo edi small ha nyina omo duaduane oma small abrofo de wo pese obobla fa ho bobroni so ate ase upese obobra ko wani ma fa won bobro ni nyesa abrofo no me racist o abrofo nye racist ye tuntun fo no kra na nke ye racist o no ma bebrem suma hu aha nyina mfuo we nyina mfuo aha omo ye kua papa obi o Ghana wonim se sabi hwa we aduaba ne bi ni o suma hu aduaba ne bi ni we ye kana se Ghana fo be kana strawberry sa suma hu enie ntu hu a enya sasa bi omo hyada kodua no ba bi ebi nie small hu sa aha nti we kumbense nyine a ena afifi wa ase nkokon no fifi wa ase nkokon no sei ena strawberry na yitie small hu na ha bande we sitie no aha me kire mu no mani su kakra ade a obi yakotambesi store shepe hu anim se ebi a omo dua na ye de na fifi ye no se ebe sisi wo small hu small the way ade ni se esitie say na strawberry ni esitie aha high egg bearing sa pepe aha say na tie small hu aha nti me de mo ko sensan no so no de o mo si abobon sensan no ho na be say yes say wi aso ti wi ase ade bia hu no hyen a e o ba bi efiri de ba small ate ase aha nti we say nyina so so e rubber o mo de ese de o mo de se efuo no so no we o mo wi o so mo abobon no kama Mabobo nti obesan ye phone bi mu a obesan baaba ni nyina because ontungu small sell rubber no mo de kata so mo wi a no masan yi small hu me de mo kwa akọkire because mo asoso emponko ene ye kana se nantwie a ya wi o mu nyina no mo hu nuane eso so no sensan ni nyina no we sensan we mu nyina no we de gu esese we o ma be sesa ni nyina afiri wo sensan we o ma sesa ni nyina no my do maboa mpese me de mo kokokire me kokire mu de wi ansensan no mo si abobon sensan no ni wi a ye topic na nkasa na hye da ya da aba so be didi nkomo e na adwempa hina tiesi afuom so me bae me nya mfa so kakra me nya aduaba baako so ma tie ase ye aha ile da ne se ye de ni o ma ye new e bebrem ye ntena fie nko a enye video entum futuro enwu mani keke o obi wo betena fie keke no aye video a de ohun e nyina no aka ye de ese ne beta so le pia bonten ade a wonhu ye no ye be mo aye de ehunu ate ase aha wo ba so a eni de kwan so no no a share no subscribe to the YouTube channel no eyi am kwa gina hu yi eye nsensan no we say no mo store a egu ho afebo small hu egu ho afebo enso Ghana nsensan ne atwaja atum na ahye kodwo to atwaja atum na ahye ye nhunu ne yusuo ye nhunu ne mfaso ntakwasi broni ba ukrom Ghana na asape no ayeye na woto mo hu de we mo say nsensan na tiefo small hu de we mo say nsensan no small hu nsensan ni nsensan na meka ho asem no nsensan na meka ho asem no eni o
Small, me to know. Since I don't find me 10 pay. Small, since I don't me to know. And then me 10 crampo head and pay. Where a idea on my head out store and come and say, Blasting I'm in trouble, my dear. Small, I'm on once and Sano, a cool. Wait, or more time on. Omo da kogu ba bi kakraka mo odan kese a omo no kogum omo dwene emwa no hunti no na e kan se ekwam ye de eba a no mo ntimi enua nsensan ne biem awo blenim no nse awia ne be se ya mo dua nsensan na no ma bobo akogu ho se da be ya awo no edoso etene awia no okrom ha na omo ye de omo da mamwa na ye de edi se da be ya ukọ shop bia na wo pe nam na asefo ani nyina no benya bi nti kroma da bi omo store nioma ewo kromu ase on rubber na make can say rubber yo munda akata hai omo na kata omo no ba yen no so no ni na no e no ma ede omo sa mo bobo no kama e de egu ase no small eti yan tena on tufu turo nya de enwu mani ya before no yan nyina on anya adwuma da bia ka se be ma de obema nyina no anu botom wo ya oba so a wo ba wo ye nyina so anu botom ene de mema tumi ye no e ma so timi ye de eye de ma so timi ye no mema so timi ye timi nua ahwe me nua wutie me share video na nkwa akiri na obi asa bi osole a wode nsa ahye ne dam fa duem wode nsa ahye ne botom na on de aprapra Mr Life no aprapra no ho on koma no obi koye adwumanya ska no o calculate nipa no mesra mo saa no ma no munyai edum pempenso a ese nipa tuntum ye ho odene ese timi ye adwuma eyusu ya adwene so na ye mfa futu we say e ma ye ma mpanyini sa omuntimi mie eye aka na say shop kese wo Ghana factory kese o betima ye nuane asto nuane kromo aba ha sa strawberry we say we awia ne beba no na mu dua o but awia no kwa omo obi a o ma hyeda de agu eka na say kan mu box mu konko a omo di nsu agu ho a ko shop bia benya bia ye dey ato omo di yogurt bebre Ghana we de obehu aye fan yogurt apart from fan yogurt me hyeda hu ade titiro bi omo de ye enti yesra mo say mo nya da mo ntimi nya nwuma mo betimi a store neoma a be boa man no enti so le na say otifie na say okọ school wie okọ university wie na say wunya adwuma anya dai enya wunya adwuma anya eno nche say wuntimi nya afom adwuma o farming work e be boa pa ma onya ska so mo ate ase enti yesra mo youth no mo siso no ma obi enka say bia wo ye afom adwuma ntino e bia kana say wunya nipa na say ena ma no so young girls no masiso no mo so ka ho bi ntira mema no so mpese o makwa afu makwakoye adwuma because enim se okwa afu mkokoye adwuma wo de wo ho bon wura wo ho bon wura ntino obi wo ho no na akose ne pekra wanya de ompew but ma ye fa sa adwene so nhye yetirim because oba no wo ska obedi wachi uni ska uni wachi be ma de ye adwuma den so le na tam se kan na de kwa afuom na ho na benya osika afura menua ko na kokoye wadwuma because nenu school no kra no mo ko school bebre kra o Ghana no obi o wie school minim nipa bebre ba mo wie school no mo nam ton enkura aduro no mo yede no mo ton somoti ase aha eno nkyere se bi school no kwa ne fa so ama so otimi ko school no yusu na adwene se mi wie school no mi nya adwuma bia amfa me certificate enye nti ese me yede ese mitimi pe adwuma bi eye no mo ton enkura aduro obi o nam wo ko university wie enso no na akwa san ko sua carpentry work mitu chemo san ngofo no nyina obi o bo no homodin wo Ghana kuronum watu kwan so ba kwantu mu a wonye kwadwefo obi o te abrochire ukoma ne 2 hours adwuma aprapra so nkonkoye na fie steps so nkoye paso a wosemme sa adwuma we mi dem fata me obi a woman office say bia kan say omo ba bi omo change omo toilet so no won konko pepe ho a woseme de sa adwuma ne fata me enso wo koye sa adwuma ne wi a sa nipa na efrew pesika firi ho na kwan be na wo fa so a wo de wo utimi enya kokuduro akwa koye say ukoyi ni omam na atimi kokoye sa adwuma no menuanom mesramo mo ma yenya de yentimi endwene enko akini yenwene yankasa so ablabo ho se na be ya daachi no ebetima aboaye ewa ablabom daachi no yetuye na esi baabi a nyambesa bie kwan abie chance bi dae de ede amaye mesramo pa sa pepe efuomu a na ese yenam yo
I had asked all say and you number did nkomo na ya twema adwene asibibi so kakra wa ha mon share video no na unua bia o ba bibia onya binya dai enhwe smart ase eye e ka ne say mpese me kire ne mom kakra wa ase de kire mo se bia wo Ghana na opese otu kwan e bia wo ba no wo ne e ka ne say bia wo yire ana sa wo girlfriend e bia mo ba ye de mba boom mo ba ye no e bia enam kroma se nkrata asem ti no oba na fa ye funu muntie ha ye pa o ko nipa bebre eye de ente saa no ma we si ase ye oba na fa ye funu oba na fa ye funu no ena e ka ne say nyame ya adom ena obi eye de ye de nkrata ekova oba no ti nipa no no de nkrata akova oba no saa nipa ne din eni kwan se saa nipa ne din koto akora no so saa no ma we nipa bebre ente ase ye omo ye mistakes ewo ho na later na ye de akwa ha adwene smart ase ntimi sramo muntie message we say yi saa nipa na ono no okosan ma akora no saa nipa no ne family name no eni kwan se koto akora no so ese wo yire no oba no a wawo akora no ono no family name ena ese omujusu de ma akora no anya se bia akwa yusu be ma no family name na da chi aka se akwa change no ana se bibisa ena ma mu fa ehu enhyemu se bia abrofo no ena se na se no ma kwaso nyina na abrofo no mu nim ni nyina se be mo nya nkwasiafo omunya nkwasiafo ade a ye bia no abrofo mu hu ni nyina enso mo no ayi mo yam se iga enya hwe se ne ye de ade a wo krata so ene ye de ne ye follow smart ase enti no ba bia papa na okosan ma akora no ba bia ne din ebeba birth cert no so birth certificate no so ena papa ne din ebebam se nipa asomasi na ne ba ne akora no ba eye akora na busu din de maame no etimi de na busu din eto akora no so maame no etimi de na busu din ye de eto akora no so na daachi bi no akora na hunu se me maame din na dam so firi me nkura brim enti no eno no ekoba no saa no a maame no eyusu ne din de ma akora na papa na ono no san ne din ne de ba bia be kwa birth cert no so keke ene e kan se father shaft o ma kwa sensan se ne ba ne akora no ba akora no passport o de be pia kwa abonten ene ne din da no so o de be ko school de maame ne din ene be to akora no so muntie ne yie maame ne din na be de ene be to akora no so enye papa no e din na se to no so nfa bebre ye mistake no mo de papa ne din akoto akora no so we wo a wo hwe me unim se ade na wo kwa akoye no enya ade a ye ekwan eye de eye ten but nam enkrata asem ti no eno so nkyere se fa papa ne din no kokoto akora no so edin abetum da to akora no so ye se wa wo ne wo kunu a wo ne te no wo mu wo kwa akosan ma wo kunu no eno no na be ma no betimi di ne din ato akora no so smart ase eno no de papa na nkasa no a oto ne tuo no ono no okosan ma ne ba ntene de ne din na o de beto akora no so hon de ma kire ho no suma de awie na se bia obi aba na okwa kwahia obroni ana kwahia tuntum ni ba no ne oba na ye de awo ase emse emwa no person mo ha ni pa ni kakra so still vim na e kan say oba no wa wo be ma okwa kwahia oba ana se be ma oba kwahia be ma e wa kwantum ase na wo pese ebi nyame ya adom mafa ya funu no mawo mo wo ye no na o be ma no ebia oba no de ne krata be ko bawo no na ya kana say wo no unya ye nya hwehwe wo krata asem nwie enti ye nya hwehwe wo krata asem nwie no automatically no oba no edin be kwa koto akora no so enti mo benya letter na mbenya no wo be ma no udin enkoto akora no so enti wo bubafu saa de ntina udin enna akora no so ha na me kire mu ombe birth cert bia ma akora na saa birth cert no eno nya original birth cert because be ma na hwehwe wo krata mu nti hwehwe wo krata mu no omunya improve say okay papers ni nyina original ntino for the meantime no ye be yusu ma ameni din no e de ama akora no so ye broni a ye yusu broni ni din de ama akora no tuntum ni ba so a ye be yusu oba na busu din de ama akora no nkyere sa wo be ma na wo kosan oye oba no udin meto akora no so muntie ni ye ye hwehwe wo krata asem nyina wie
no mo prove say wo krata no say bibia problem bia ni ho ntia do krata be ma wa na ehọ no ba be original birth cert no e de ama akura no nti hɔ no be yusu o be busa papa no say edin ba na mpose mo de ma akura no abusu edin be yi mo pese akura yusu ni ma me ni din na say o yusu papa ni din no now papa no hɔ na be ka say okay me so pese me ba no yusu me din because mo call can say hospital no forms am fill ye ni nyina no forms a wodi edin am pese mo de ma akura na hye so wabusu edin na pese de to akura so ni nyina hye so nti ye hwe opi pese mu wie na so opi pese mu nyina kama hɔ no ne de udin na your original birth cert no e da ma akura no na se hɔ no de udin na beto akura no so enti se udin nya meto akura no so a menua be ma e ma abumfu ana se bia ene oba no kokontokwa eyemla ewo ba bia but ye hwe onkrata se mu wie a udin no e ba koto akura no so smart ase aha eno so ye de eno so eno no ti menua hwe menua utie me aha Germany Stuttgart ene e kasa free no ye nkyere mu fake adwene a woni patiri mu no sabi ye mfa nhye ye nko a ye botom ye de ye besuasu ane o ma ka ho ne a kyerɛkyerɛ nsɛmu ama obibia so aye de enya ne so ne de obibia so ate ne so ne naba se ne be ya daachi no obi hia wa obeka se nyini pa so masi a ebia nka ade bi se kura nka manye de kama nya ho nim de smart ase aha enti no yasra mo e fa ne se watu kwan na ebia wo pese wo no won krata asem esisisi so na asefo ne de mesrew eni kwasa modwene se bia ehu anase bia bibisa ye wo ho no nko ade a e kire wadwene bia so no ye de be de ye be ka kire ama waye de ama wo so no wahunu de we a enuma ye de esitie aha tino bibia ni ho a ese musuru a kire kura ye nkire mu fake kura smart ase ye nkire mu fake bibia be kire chem bibia ma bibia no mahunu de we a enuma ye de esitie aha e be kire mu no mani so nti se bibi kire wadwen a no an se waye de wa contact ya adwen pa hene bibia so beto ebo ase aye de a kire mu kama ama obia so nya no so ne de nti mesra mo nyame ya wadom na otumnya bi kakra e de tu botomu a endi ni nyina fa bi sie baabi wodi bi sie baabi a se ne be ya daachi bi no wo pese obobla na daachi bi pese o ye de wo ye 1212 bi a wo so no wo betimi aye de aye 1212 na wa ngasa so otimi nya o capital kakra na saa yes amasa no eto aye de eto etwa because ade a yes amasa da bia no aye so kokko bege ansa na wa aye de wanya bibia di no yesre mo the youth na yesis no yensole nyina ye na so yensole enyina ye na so na yentimi nya de yentimi enko emmoa ye ho da bia yentimi nko mmoa ye ho da bia smart ase aha ntine ye mompae se na be ye se yale ekofom kakra no yale ne kofom kakra no enuma be de e be sisi so se na be ya obi opese okokora ni mu ablabo mu bia nipa no betuma aye de atoa na kwantuo so obi o ba bia wo pese wo ye de wotena ade a wo pese wo ye bia no nyame be de nyame beboa wo se na be ya wo so no o dae so ene ade a pese wo ye bia so no won sa aye de won sa aka nyame be hire obi bia wo se ne tam ehwe eye adwempa hene platform yi so no adwempa hene TV da bia de nsempa ebe de ebe bremo ye metumfuturo nya de enwu moni da bia asema me kan se ye nyire ho nya adwumaden sa asimpo na akwọhye na akwakoye adwuma yire ho na ye smart ase ye because o bre na se wunya udi a wa no ho to na sebi akwantia de faso pesca shortcut bia no eso kan say nsunsanso ade shortcut bia no nsunsanso ye de wo so nti yemre emoja ni ne pesca kwa faso ba ye wadwuma obenya sika no yamnyire ho na nya enyiyimu adwuma nyiyimu because obi ohonom na oye carpenter ni oye mason ni ewo Africa nipa no afre o se o pa adwuma na wo wakọ e de ye kan say wadwuma ye de akwa akoma no wodu adwuma akoma no aha na oyi ache akọ no smart ase munti aye pa
carpenter for ni mason for no mo Ghana na omo eje amanfo sika omo konkoye adwuma no ya no obi adwune se bi wo de sika no sesa na fom e na ade baaye yesra mo momoni na ho momoni nya de e na mo nse video no na obi a se bi carpenter ni abu no bia no won fa sa asem we sei entu no tirim e na wi ase na e wo no so wote aburo kire futu no ma obi a no se mu ye nya sika ye de ma na ebusuafo e na me ye dan koye we wo homa me ye we koye we wo homa me no ni nyina na moaye unya osika me nua a hwe me wutie me boa no wo boa no a uta mo so a kakra bia betimi akwa ba akoye no na akwa akoye na wo aye de wasan ba na to odwuma so e wa akwantum na yesa da bia na diska kwa da bia no te akrampo a obenya pressure krampo ko fiefo no am say kamia yese wo de ade ne ko no munum say ade no sesa no fom enti no de koye na no ade ye 1000 no maka acho say bia 3000 fine waka chem say 3000 waje 3000 krampo a fa ya adwuma no so e na yes mason ya ma adwuma e kine se carpenter ni ama adwuma so magi ska no sa carpenter ni no woni ne kasa obeka cho se o bro ye bo mpa ye se nyambe ya adum na ejanka akwantum yeso etime ba hobi nyambe ya adum na akwantum no yeso etime ayde yeso etime aba akwantum num bi ne yeso abebobla smart ase yeso etime ba akwantum na wo ba akwantum num na obebobla no se adwuma den na abaye o nti ade ntina nipa obi di adwuma ma wo se ya wonye se adwuma no. Oh, there be carpenter ni bia ni misika na me dem carpenter ni be there di misika carpenter ni misika futu na me dem ma obi a smart ase aha enu ntino se wo person obebo bla wa abro chira obi a carpenter ni we mason ni ene omo mo jeje sa contract no obi kasa wo se pese me ba abro chira bebo bla na bla bo na wo bo na obi ti abro chira no no so diska ba se fa ya adwuma no wo no adwuma no wonye ye frewa wo se mada ye frewa wo se wo me phone na dum and a light off na ko da bia excuses nkwa no mmema ntino se wa anyere ho anya de anya adwumaden a obeda na watimi aba abro kire se aba so ba ba ya adwuma e wa ha se wa anyere ho anya adwumaden a obeda na waka so ba kwantu mu ase aba ba ya adwuma nti yensu adwumaden eye so bi de adwuma ma se ya yen ka no kore enkyere nipa no ko abro kire se na yete no obi ani ho a oye dey oba eba so ba beda o obesole ahomache aye dey akwa adwuma no ahomache wo sole da akwa adwuma no me ba say there my brother say what you know try change your things which you have no ideas of it or you are saying it's not true. Just nonsense here. I tell you, country and stuff. Wa be baswa, ubedi atem bia no. En sell credit image na so choro. No one say where you hu afri so boko. So what you say? Oba ahani atem. No one say where you hu afri so. We enye chenchena by force. Sa ade a wo mpese wo hwe no wo hwe o. So what you say? Nti ha no oba ahani atem. Ene ye na ebu ye ho so ate ase ebu ye ho enti no ka se wudi atemu a eno kra no enye no na sabio e fa obi hu so mo ate ase enti obi amana ni na ho ye de ese aba se be cancer mpa de akire mo nti ebi aso America no obi ya obi sam no obi sha ase we carpenter ni we mason ni ye ka mo asemu a na de na ha mo but ye be ka no kra ye de e de akire mo ammo hunu ne wi anu mo sitie monyere mo hunya adwuma carpenter fo ni mason fo no mo yesa anwuma no na wo bi da adwuma mo na wa ye 419 we na 419 na wo sen pa abro kire aba na abro kire na wo pa aba no be da na wo ka so ahase ko si bro ni de adwuma be ma wo amo asola ko ka se na me haya me ya chena me haya me ya wo de adwuma na ma wo no bosome so na etua oka so Ghana ukokoje contract na wa da nipa na wa jiska gubutum ujiska num half wie ye frewa na otwetwetwon no munya sa akwadworo sem no sa akwadworo adwuma no munya sa anwuma no na enye de na moamo we be ma asem a o so obetima kan si obu no se obema no ene obotum nti munyere mo ho na munya adwumaden de hu hia wa anhye wo ho den a utu kwan kra na wontumi ntena se wo sole na se wote yekurum Ghana na se wa anhye wo ho den a utu kwan a wontumi ntena
smart the chroma say alarm in the nyane alarm na de sole e krom Ghana de time a open no e na oda wo sole omo mo ye serious no kakra bi nti etum nyina mofo se mu seriousness na ese ye dey ese ye adwuma minim se obia peso ye dey oduru pempen so obi ono so na ne ye de na neje nti ade e betima ka akere ma no because so bi table chira so send this car blem na se mo fa nya adwuma ma na nipa no obre no nya ska no bosome so a obetua na dan ka tuatua no ma bebre no ska kakra bi e no benya da to no san boa no e de ba na se mo ba giska no e ne ba sa sabi wa san ka nya ode nti menu ahwe menu awutie me obi ama na nya dai e na ho na e de me fa abonten kakra e be didi nkomo e say we tam kopa o enso no mo hu de we a weather no sitie no still awia e dai awia wom nti we ade be san kura wonya dai wonhunu we are born nwumre be kan say ko born nwumre 9 e wo Germany ha say smart ase enso still awia e dai awia wom nti menu anom obi biara oye kwadwofo bia no muntunofo no nsole enkonko ye adwuma obi bia oye kwadwofo wo sole a woje obi ska 419 ne saa ne ma ne nyina no fraud ne saa ne ma ne nyina no hu hia ewiase obre na wunya ede obre na wunya wudi a ho to smart ase nti obi anyere no ho enya adwuma obi anyere no ho enya adwuma na agere wo na ye adwuma ebeboa wankasa wo nsole enkoye yesa masa ewo obi kwan no enko fro bi da bia enkoye beggar enkoye bedding enkoto obi so tina dan da bia de ye kan se ye de ye beyire ho aye adwuma smart ase platform we so de obia ye wan obi abu no se wo ba na ta temdidie na wonim se wo de atemdidie ahye wonu ma ana do obekeke kan sem a obi no be fiu wa wo kan won sem a wo kan won sem wi anu asan yi ho aye dai efri so obia amfo so ena wonni atem emu bi so medi watem ye ni afo atemdidie o so what you say ha ye wa say ye de no ye betumofo ye be ensema be ka akire mo e be boa mo no eno ne ye be de be ka akire mo ene Sunday mo hwe cars obia park ne cars smart de we cars asala ase ye tonton ase ye ton obia park ne cars obia hyehye ne fie nyame ya adom akena omo mbekọ adwuma no so no be de e be kọ munwuma kena mo mbekọ onwuma kakra no mbekọ munwuma ise mo bie onwuma kakra de atututum obia de ne cars apake smart ase aha sene kena no sole ya puwa no e de no okọ na mo firi se bia ha no onyo omo homoden nya adwumaden a obede no watimi atenem untumi ntenem minua no mo Dubai ene kata na enyinam tuche mo ko se ho no so adwuma no edene ho adwuma edene papa so mo obia yere no ho ye adwuma so mo hu wei o mo yi ne frayo a we no kura to mo koto agu no kura no wa o koto agu no be san tuaka wei e beduru Ghana so hu na aye no ma mo no nko a so ha say o mo koto agu so what you say because omo yere mo ye adwuma no ntino entem bi o mutimi to ne o ma mo no esisa mo ne o ma mu ntem bi o mutimi to ne o ma e mo no aduru mra nipa bebre yi yom no ma to agu enche beduru nipa ba akoso so de ne da kire mo no ma hunu nam so mo yere mo ye adwuma ntin da bia mo sesa mo ne o ma mu nti yeso so ye nsua saa ne o ma no ye hu saa no ma no na motivate ye more so what you say ntino enye se bia se bia sole ya kasa keke wo ye kire mo se ablabo na da ho no ese o yire ho se na be ya daachi bi no osusu nko hu obi nko kasa he hwe ka bi akwa no dem he hwe mpabo bi a sha akwa no yenim se wi asensa tea nyina anye de enye pentina ese o so force e wa ablabo m o force se de be ya osusu no betima drum pempeso a we de o so pe enye chenchine twan se obi wo ska o so kofa kuti kwan so ana kofa shortcut na fa kokopeska obi so na yi ni de agu ase no nti obo se car na ba na ba se ni nyina na ye de no mo de ko no makwa akoto agu so mo nti no mesra mo ye tutu mo fo no ye susu ye tutu yeso ye hofo se na be ya da achi bi no ye nyina ye hia obia betima ye de obia ho beto no amande obia hwehwe bia no obia ansa ye de obia ansa aka aha nti no ye de platform we se so de oba ye no ye betutu fo afutu nko a na ebe de yebetu ama obi aye de ehunu aha sa pepe enye sese bio ye ba abe kansem bia ebe chichire obi adwene na ya ye tonfutu agumani so adwenpan ne platform de oba so a eyensem de ene nsem panko a
ɛne ɛbɛyɛ de yɛbɛka akyerɛ mo smart ase aha nti mesrɛ mo a mo hwɛ me bia no we me pie yi me face mask ma amfa we kyerɛ sɛ mpuntuo yɛ de ɛba abrofo na yɛhyia ɔmo no nyina no obia no ɔyɛ de o hye bi ɛno so nkyerɛ sɛ police ni hyia no ba bɛbo daabi nti yɛkurom ahoban bo ni nyina no ɛsɛ police fo nso so hunu sɛ sabi ɛno kwa so mo de mmla no yɛ de yɛhyɛ ɔmo nsɛm because sɛ yɛyɛ no sɛ etimi edi mmla so a ɛma obi foforo nyɛ de ɛmɛkeka nsɛm bia kɛkɛ ɛmfa nkyerɛ nipa bebrebe sua futu sɛm ayɛ de ɛda free hɔ nti ɛsrɛ mo sɛ mo betimi ayɛ de aboa ama sɛ bi etimi abɔ yɛ ho ban abɔ yɛ kuro Ghana man no so ɛho ban sɛ na ɛbɛyɛ a dan de nyina no yɛbɛnya nsɛmpa ayɛ de atie yɛbɛnya futu sɛm ayɛ de atie na yɛtimi asua nneɛma bi ayɛ de ɛsoso de abɔ yɛ ho ban abɔ yɛ bra na yɛso yɛtimi akudum pɛmpɛnso a ablabɔ no yɛpɛ sɛ yɛ de yɛpɛ sɛ kɔ na yɛkɔkuduru Nyankopɔn nhyirɛhyirɛ obi bia wɔnhyirɛ obi bia wɔyɛ de wɔsɛ ne tam ɛhwɛ Adwempa Hene TV nyame nhyira wo sɛ ne me no bɛtwetwe nkɔmɔ no ayɛ ɔdɛ na menim sɛ ɔsɔfa bia to kotodwam sɛ mate ase obi ɔpɛ sɛ bio ɔbɔ bra kɔ n'anim ne deɛ yɛsua no na yɛso ahwɛ no so na yɛso abɔ yɛ bra yɛ de akɔ akɔduru hɔ nom nti yɛde makɔ nante kakra nti yɛsrɛ mo obi anyere ne ho nya adwumaden oyere ho nya adwumaden a nyame bɛboa wo obɛhyira wo bɛtrɛ wahyem ɔma sɛ bio ehia ɛnto wo kwan mu da ntem bi ɔbɛma wayɛ de wani agye akwantu mu asɛm de yɛka no de onim yɛkɔ no de onim wankɔ bi a wo se yankɔ baako fo akɔhunu ɔdansefo ne hwan ɛnoma mu ɔdene ɛwɔ akwantu mu nti yɛnua no ma mo ofie mo mpɛsɛ mutu kwan nyina no mo nyere mo na mo hyɛ mo sapo mu nsuo den na mo hyɛ mo sapo mu nsuo den a wobɛduru a ɛnya ade foforo nyɛ de ɛma wo obi wɔnom na wɔba akwantu mu a ɔno obi kasa na nipa na twantro akyerɛ nso oh wei aha woba he akyɛle abosome ubenya skase nipa na utwa asantro kyerɛ no no ama nipa ne tirim ayɛ ne de ama wayɛ de akɔkɔpɛ bosia meka sɛ ɔmo busua kɔ obi kura na wɔda kosia wɔwa akɔfɛ ska obeduru akwantu mu a ɔhyɛ dem 24/7 onya baabi akora no wayɛ de ɛno akɔ nti na nsɛm na woka kyerɛ wo nua ne nyinaa no ɛnyɛ nsɛm a ɛboa no nti mesrɛ mo yɛnka no korɛ no ɛmfa nkyerɛ yɛ nua no mo mpɛ so mutu kwan mpɛ so otu kwan a ablabɔ no ɛnyɛ ayi simple kɛkɛ o ablabɔ no nyɛ simple kɛkɛ smart ase ablabɔ no ɛsɛ wɔyɛ de ɛsɛ wɔyere wo ho sɛ na ɛbɛyɛ a waa no so no wobɛtumi ahunu sɛ pɛmpɛn so a wɔyɛ de wokɔ akɔduru no baabi a woduru yɛ no waanyɛ de wantwe ansan wɔkyi na ɛbɛboa wo ɛwɔ ablabɔ mu nti nɔkorɛ ka deɛ yɛnyere wo ne yɛnka nɔkorɛ nkyerɛ yɛ nuanom mede da bia mesɛ mɛka nɔkorɛ akyerɛ mo wopɛ sɛ otu kwan a akwantuo no deɛ ɛyɛ mo start na mo build mo bank statement o bank sika kakra bi nya bia na da kɔto bank kakra bi ansa smart ase kakra bi nya bia fa kɔto bank sɛ na bia daakye no sɛ woyɛ wadwe sɛ wo tu kwan a ɛbɛboa wo ɛwɔ ablabɔ mu ɛbɛboa wo ɛwɔ bibia mu smart ase nti no sɛ woyɛ wadwe sɛ wo tu kwan no no nkyerɛ sɛ buo sika na fa kɔma connection man bia na agent bi no ni kɛkɛ o wa betima build ɛyɛ wo credit smart ase wa betima yɛ dɛ abuild credit kakra kɔpem sɛ mpɛmpɛso a pɛso yɛ dɛ ukokuduru no Nyankopɔn bɛboa wo ama so yɛ dɛ wo so wetima akwa akuduru aha smart ase nti no da bia no yɛbɛka no kora yɛ dɛ ɛde akyerɛ mo yɛntwa mo ntro da bia bɛka no kora ɛde akyerɛ mo aha Adwempa no so ka ɛne si wɔ no smart ase aha ka kɛse baako nie ketwa no so ne si wɔ no we de atwene mu 24/7 smart ase aha yɛntwa mo ntro da bia bɛka no kora yɛ dɛ ɛde akyerɛ mo yɛ brɛ yɛ mogya ni yɛ adwuma nti no ne yɛpɛ sɛ yɛyɛ no so yeso timi yɛ dɛ yeso timi yɛ dɛ ɛyɛ bi nti menua ahwɛ menua wutie me mesrɛ wo sɛ wobɛtumi abɔ wo ho mɔdene na wotumi yɛ adwumaden bɔbɔ ho mɔdene yɛ adwumaden sɛ ne bɛyɛ a ne wopɛ sɛ woyɛ wo wiase bia no aboa wo mpɛmpɛso a pɛ sɛ woyɛ dɛ kokoduru bia no so no wotumi ayɛ dɛ wotumi akɔ akɔduru ɛwɔ ablabom nti mesrɛ mo wa wo akwantum wa wo fie wopɛsɛ otu kwan wa wo akwantum wotu kwan a wabɛduru ase a nkrata asɛm ayɛ den ama wo nkrata asɛm ayɛ problem ama wo no menua Nyankopɔn sɛ nkɔma wonya krata no bia nkɔma wo nyɛ dɛ entu kwan nti obia ɛmfa sɛ futu sɛm we sei ɛnhyɛ no kotodwam ɛmɔ no ho yie sɛ nkrata asɛm
den a wo so benya wo de den a wo so de beba ndi se bi obi wo krata ma onye ne ho ahantan sem too much because oba na woni bi na nyame boa wo ma benya bi nti mo mu ni bi ni nyina no so no meka saa asem we se mo fa we ntum kotodwo mo nhye mo hu kran sa ba bia wo pese okobia no bo ho ban na ho ban bo no se wo ko ba bia din no be hye wo fie do weekends a wa dress kama na wapie sole na se dress kama na se wo pie a wan kasa no sabi obia no obetimi ayede police kura control no enye mo sa yeme control da bia smart ase nti ye de ba no kura na ye be ka akire mo ye ntwa mo ntro ye nsole enkoye se bia mete mekasa mete trazaku nso na mete kura bi ase na metwa ntro akire mo dabi ye de be ka no kura ye de akire mo adwempa hene efia wotim nie smart ase apartment me fie ni small ho ye nkonkotwa efie bi te say efie si eposo enfa mekire mo metwa mo ntro ye de wo ye ho no ene ye de kire ye metwa entro say bia ye wo ni saa de no nti wa hwe me wa wutie me nyame nhye woden e wa ablabom na da ho no enna ho simple saa nyangopon wo nhye woden na obi bia anya dai obi bia nkoso wa ablabom na me so me kache nyame die no munyam say obi bia bekoso ama wa ankasa so no wani be dai wani beje e wa ablabom ankasa nyame nhye obi bia a wo ye dai wo hwe me ha Germany Stuttgart muso fa adwempa hene de da ne da bia no ye beto akoso e de nsempa no ablemu ye beto akoso akeke kansam ayede e de akire mo se ne be ya wo so te ho a wo so wani beje kwantum a ye wo yi kro bia wo so bia no e den a de oba so ba be hwe no utie futu nko ade a nyame be ye wadom ama wo so nsa ayede wo so nsa aka e mo bi ntum futuro nya de enwu ani nfa bebra ba kwantum a o nim system mu yie nti nipa bibiri twa ntro kire omo ekeka nsem a enye de enim e de kire omo menu ahwe menu utim wo ba adwempan ne platform so de a ye be kire no A to Z ama ehu a obi di ahye omu ehu a ye keka to ablabo so no saa ehu ni nyina no ye betu afiri mu ye be ka nsem a kire ye be kire no ma obi e de be hye omu a wo no na aye odadwene ye problem ma wa wo de onim se wo de sabi wo ablabo na pem no ablabo na mpem ye wa blabo no empem ye nti mesrew wa ba kwantu mu a mo ni na ho na ade a ye namfosem ye kwa ha ye wura ha ye fa ha ye se no yifiri wa blabo mu unya nipa ba akụ bi a mbosola mbedi nkomo ofon so because nim se kurumu ase no wonkwa ho hyefi a stress pa ti unya obi na so ni di nkomo obusebusa na blabo mu nsem smart ase eno ne ye better nti nye yenkase bi a namfosem nti na bi a nkofa adamfo obefa bata ese ohwe onantim yi kwan a obefa so abetototo nyoma obetututu anamo ewa kansa kwantu mu ase no eno so de eboa enso ebe de be pegi adum pempen so a wo so no wanga se wani be de wo so wani beje ama wanga so no wo hunu se pempen so a wo pese wo ye de kokoduru ewo wiase no nyambe boa wo okay scapular do wetu ebusa question no na se yiwa no wetu ebusa wo question no na se ya de yiwa no pepepe obi so ewo asem bubusa no pese obusa so a na so pese ofresi esim so obetima ya de afresim na se wo busa na se akirechiri no pepepe adwempan ne platform so na wa de no aba no itututufo itu obiafo se nyame be ye wadom na mpempen so a pese okoduru wa blabo mu no obetima ya de akwa akoduru na nyame aboa wo hyira wo wa wo so a wo hwe bia nyankopon so wo hyira wo onto nkwannem na de wo pese wo ye wa blabo bia so no nyame aboa wo na utu kwan a yere ho na ye adwuma wo fie so a yere ho na ye adwuma na ba bia no utimi tena ebre episka ba bia wo bia utimi de etena eyiyi ye de ba ye se bi tutumofo ye be kansem a eyensem amu odu e de akire wo ama wo so no wo so wa ye de wani age wonya kansem kran hyesem ewo mu se de obi eye no wo so betimi aya de aya abro ade a obi ya wo no wantumi anye no obetimi aya de abro ntinye se bi obi aya ade no enu nti no wo so no pese okokoye bi wontumi nye nti na aya dadwena ma wo aya stress ama wo dabi bompa ye na yero na ye adwumaden na daache no wanga so no be de ebe boa wo e wo ablabom ama wo so no ne o ma ye de etuma esisi so ne o pese oye bia no obetimi aye de obetimi aye ama nyame so aye de aboa wo ama odum pempen so a wo so pese oye de wo so kokoduru
enhwe obi e kan say nante so emfa mpepere ho enko pesika eni kwan sa we de wunya fa kwampa so ufa kwampa so a na wa de no wanya ne wo se wunya obi se boss details us about the bank statement no eno no to say what could be account no what could be no what to say be account wo be a obey dey enkoye bank nkete pe bank bank akese no government bank nteno no obey dey ukubi your account akakra bia obenya bia na da kotum kakra bia obenya bia no now da dey oda kwakwa kotum so what you say oda kotum a ho a no wa ye wakwa koyibi ni kwa sika no eda accounts no nko ada bia sa ho a unyu sika no kura mpo ho a no ahye da kwa koyi sika no kakra na wasa da kotum tinese da bia no be hu se sika no bi betum na wayi bi betum no wayi na se wo se bank no the run it account no the run it nyame wadom na se obi apeso tu kwan a nya afi na agent bi kwa akwaji sika akodi bank statement enko aho because bank statement no agent be bretimi gi sika over 30 million ho no na akwa statement na the amount na no kura no enya 100% say wo de koye ukopɛ bisa na ebefa o nti wangasa no build wo de wa build wo de a wangasa na be de ebeboa wo say wo build wo de a bank statement say unya 1 cedi because nipa bebre do musika eto mobile wallet so wo Ghana sa mobile wallet no obi wo se bia me bank me kwa makosa line do online banking de wo ho a wa betimi ade usika atum wo online ebe akoto account mbepepe woti aburu kire se kura na wotimi transfer ska ekoto ska mu account mu Ghana ukuta ofun na so betimi aye da ayo bi bia kama nti bank statement ne de wanga sa build wa de a wa na be de ebe boa wo build wa de ebe de ebe boa wa Peter Paradise me chia bi a wo bia Scarplet we say DNA test if someone sign for your wife I mean no so ho eno so but ni nyina depend say be ka cho say bia kokoye mun konkoye kan say DNA test no eno ne kan say whereby say bia o no kwakọ sign ama nipa na akọkọ sign ma no kan say bia na obi ayede akwakọ matepof bia na obi akwakọ matepof say nipa na obi kokọ matepof dia eno no na ebi ombetumi aka say bia monye de mun konkoye saa de nye de emla nti dru sa ankrata asem na ese mun hunu nipa mu no mbedi nkomo nipa mu no mbe de ebe connect nye obi akeke na akwakoye saa de na woni bedi nkomo na china bi no obekun atia wo because obi wo na se woni ne kodi saa nkomo no a na wonya hunu kwan afa so do nya won krata later no woni nya problem ketua bi a na obesofun wasine so no wo kansem ana se wako episo kogu ani mase mesere mo saa no ma we se nyina no mo ya mun hunu ba bi a angles amon befa ene kwan am befa so am be de mbedi saa nkomo na ye de afa ntino dia ne de ewo ho a ombetuma kase munye de mun konkonkoye but enye 100% ana enye de bia se bia ye ya na kase kokoye ni nyina na 83 ntine kase nsatea ho yi ni nyina anya pe no eno so nkire se bia wo penkrata eno ntina de hu ahye mu ihu no firi mu na ihu no firi mu asa no ni nyina no nya de ebe de ebeto se bia kokoye test kokoye se ni nyina no nipa bebre timi de eto mu but at the end of the day ne depend oba no because so oba na kase chenchena bema wi enam ne ye de enyem ya eno no mo ye do mo gya tum age se bema no kase bia chenchena anyem ya anse ne be o makase okay sa de mo konko DNA test but se mo mienu no nyina mo gitum se e no kore de a ende ana test ye bia anya de enhye da enim sa nti Scarplet so no ode no nti enyi hu mfiri mu na sa no mani nyina no mo nyina mba be wuram e wo Europe ase a ye agi hini e wo ha se ne de eno ma bebre betima ye de a kire mo akire mo ama wo so wate no ma bi ase ade a wonte ase no ye be kire wo ama wate ase so wate ase nti menu ahwe menu a wutiem ye nyina ye nye baako ye nka mum na ye nye de ye mfa yentoma pamfra na ba bia megina no de kine bu so watima ye de so watima baba be gina ho no ba bia me wono mpese wo so ba ho na so be hunu e kan se ablabo mu nsem so wate ase obi wo ho no ma wonya ba bi dura o mpese obi be ko ho ye de ye ba bia gina no mpese wo so ba entini ye nyina ye moa ye ho ne ntututu ye ho fo ne ye sole aye ba sabi onya asem kakra bi e be kan e be to obi tirim e ma nipa no sabi ne stress bi afiri no so no enne ye se ye de ye ba ne ba be kan nipa ebre wo Europe ase a omo tumfu turugu amanfo ani sabi kuro no enye ye de a obi dia ne ba betenem
nti modem a wo boy na do obedum pempenso a wo eno no nkyerɛ sɛ wo nua bi wɔ fie a tumfuturu fa gu nani anaasɛ wo nua bi wɔ fie no busa wasɛm a wonya abotre enyina no obi timi kasa aburukyire na ayefo ntia na nko bi te Ghana nko frɛfrɛ sɛ bi wo so firi Ghana na ba akwantu mu sɛ aburukyire ne fo ayɛ ne sɛ wo firi Ghana na ba ha nti wo firi Ghana ba ha sɛ no so bi ɛso wɔ Ghana na nipa ne pɛ advice afiri hɔ a nya abotre na kyerɛkyerɛ ne nsɛm mu so atase because sɛ ha sɛ kura no wo pie na wo kɔ abɔnte na wo hyia akwasi buroni a wo hyia no wo busa na asɛm a otimi gya ba bi a wɔkɔ no akɔ kyerɛ wo so ate ase enti ade ntina wo nua tuntum busa wasɛm a wontimi nya time emusa enkyerɛkyerɛ no mu sɛ me nua sei ne sei obi biala wo hwɛ video bi nya me nhyira wo sɛ ade bi a wo nte ase no sɛ endi video na wobetimi ayɛ de atwerɛ me ana wobetimi ayɛ de afrɛ me no ma kyerɛkyerɛ no mu me da bia me ka sɛ me a very busy person but said me ko aburoni ho ko busa na asɛm a otimi nya time akyerɛkyerɛ mu no the same thing ɛna me nua tuntum so busa ma asɛm a me nya time ayɛ de akyerɛkyerɛ no mu ne kwan sɛ tumfu turogu ni pani obi wɔ semiti Europe ntino me de mapem me de ka na sɛ me ablabɔ no makoma ni mayɛse me nua nya me ɔdo kɔ wɔ nim no betima asan atwe wasan nipa ano edi nkyene di mako no ɛka asɛm a ɛde ɛyɛ hɔ ti wadum pempenso a ne kwan sɛ ɛkyerɛ ho bebree ye nyina yɛmlɛ ho ase na nyame na opagya na ongu so nyɛ de empagya da bia watu kwan na sɛ ɛhaw da wo so a me nua susudwene na sɛ bi obi baayɛ no bɛfa haw mu nti sɛ wo so wo fa mu a ɛma nipa no bɛfa ne haw mu no ɛnka nsɛm ɛma ne ɛnyɛ de emu abam nti mesrɛ obi a ɔkwan ɔfa so yɛ de ɛde nya ne nkrataa obi a ɔkwan ɔfa so a ɔde bɔ no bla ɛwɔ akwantu mu ase nipa bebree atutu mfuturo ayɛ de agu amanfo ni ayɛ de akyɛ ntina adwempan ne platform ɛwɔ sɛ nsɛm a ɛwɔ hɔ a ɛbɛka akyerɛ mu a ɛbɛtɔm adwenem nsɛm a ɛbɛboa mo no ɛno ɛne yɛde brɛ mo na obi bia soso ho ayɛ de ɛsoso atɔ no obi ani agye mesrɛ mo momye nyai mfuturo tugu amanfo ani ɛwɔ Ghana no onua bi wɔ Ghana we nipa sɛ wa obi wɔ Ghana we nipa sɛ wa because ukɔ Ghana ɔmo gyegye wo so obi wɔ Ghana na so ɔpɛ afutu afiri hɔ a ɔfrɛ wɔ nya abotre na kyerɛkyerɛ no mu obi wɔ akwantum ho sei na ɔpɛ afutu afiri hɔ a ɔfrɛ wɔ a ne wonim no kyerɛkyerɛ no mu ne wonim no akyerɛ so omi nua we die menya da minim o nti bia yɛnhwehwɛ obi obetimi ayɛ dɛ akyerɛ waseɛ yɛ ma sei ɛmɛkyerɛ wade a yɛnim yɛmɛka asɛm a ɛnim nsɛm a yɛbɛka no ɛyɛ nsɛm a ɛwu mu a yɛka yɛtu mmela ne ayɛ dɛ ne akyerɛ sie nti yɛsrɛ mo obi anka na komanto ne yam na yɛn support ne nyina yɛ mo ɔbɔ yɛ ho ebia na ade bi wɔ na minim metuma frɛ wabusa wa adwene eni ba akofo tirim ne sɛ bia medefo asi mi so a mekeke kansɛm kyerɛ sɛ menim bibia ade bi wɔ wonim na minim ade bi wɔ minim na wo so nyɛ dɛ wo so nim ɛno ntina sɛ nyina yɛka yɛn ho bom ne nyina etumi yɛ dɛ etumi bɔbɔ yɛ ho the good place to live good place to go no te sɛ wangasa no wo de wo ho na wo bɔ bla nko yɛ yes amasa nti ade yɛ yes amasa no ɛno na meka kyerɛ sɛ yere ho na yɛ adwumaden sabi kobi na beton te Ghana kobi na beton sabi o wa ko tena toilet so na agyegye kan sɛ sika ahwɛ hɔ atete pipa ma amanfo anaso wa ko gina baabi kurom ase no enwuma a yɛ wɔ ase no enye nwuma a sabi obi wɔ ntim fa na adwuma meto abɔnten but uti amanfo nwuma mo yɛ okurum ase ya nwuma a emu odini yie enti nipa no brɛ no nya sɛ sika na sɛ obi a wo so pɛ bia ɛsɛ wo so fa saa kwan no so obi wɔnom na wɔte wa wɔsɛ meyɛ adwuma wɔ bank meyɛ adwuma wa ne nyina no ɛnyɛ no ne ɛpɛ ti at the end of the month no baabi a wo sika firi baayɛ ɛkwan a wɔfa so nya sika na bɛgu botom no sɛ wo brɛ nyaayɛ no ɛno ne hia ɛsɛ brɛ na nya wo brɛ na wo nyaayɛ ma obi a nyɛ sɛ bi a wo yɛ adwuma we yɛ adwuma nyɛ ne yiyi mesrɛ mo ade yɛ nyiyi mu deɛ ɛnyɛ ɛwɔ ablabom ɛba ne saa na wontumi nya dɛ ɛnkɔ w'anim nti ɛsrɛ mo yɛ nyina ne ndɔdɔ yɛ ho ne ntimi nya time ɛma yɛ ho sɛ wayɛ busy kura mpo na wo nua bi busa wasɛm a ɛsɛ wopɛ time na wotumi kyerɛkyerɛ wo nua no asɛm no mu so wate aseɛ nti mesrɛ mo so sɛ mu di mo nkɔmmɔ so a na mahunu baabi a mu di mo nkɔmmɔ de akɔ because mostly no akwantu mu asɛm no anaasɛ wopɛ sɛ wotu kwan a ɛnyɛ obia ne ne di nkɔmmɔ because obi wɔ hɔ a wokɔka wo asɛm kyerɛ no ɛne ya sɛ wopɛ sɛ woyɛ dɛ wotu kwan obu a wopɛ sɛ wo no wotu kwan na woka wo asɛm kyerɛ no na ha no nipa no sɛ bi ɔnyɛ wabusuani o nso no odi ya wo no mu sɛ ana akwa we no pɛ sɛ ɔkɔforo plane akwa no pɛ sɛ otu kwan nti mesrɛ mo sɛ yɛn nyina no yɛn hu kwan fa so ebedi yɛn nkɔmmɔ afa yɛn hu kwan fa so ebedi yɛn nkɔmmɔ me gyina wo sɛ ɔfrɛm na sɛ wo ka wo asɛm kyerɛ me a sɛbi me mfa wo asɛm kɔnkɔto abɔnten ɛyɛ adwuma mafa ato me ho so adwuma mafa ɛda to me ho so nti yɛn hu kwan fa so ebedi yɛn nkɔmmɔ
afa because obi wo a wudi nkomo kire no nipa no wia na asa kwatena ase no wosrewo oni asem papa bia obeka akire wo na asa kwatena ba bi no wede no wo kan wonsem nti mesra mo yensu akwan a ebetimi ayede ede yensem bia hyehye mu kakra because ebia wasem ekita wo na wo pese wo kanto abonten no wo ehunu ne kan yi a nipa na wo koka akire no ade be chi no ne da abonten nti me nsem a me meka no me wo nipa a me no mu di nkomo efema blabom nti minim se masem kɔ ha minim se me ka masem wo kire nipa mienu nti asem na kɔ abonten de nipa mienu ɛna de mu baako ɛna de kɔ yensua saa de no se na be ye kine bi no se wasem bi kɔtɔ abonten obehunu ba bi asem no free de kɔɔye ba bi asem no free ɛyɛ de kɔɔye no wahunu so what you say but wasem ba na se wo ka kire we na ka kire we ya at the end of the day no emwa ebesan de ebesan hawo unhunu ba bia asem no ye dey e de free a e de baaye eno te da bia me ka kire mo se yemmo aboa ye ho ne yensua kwan befa so e be ye de be nante e wa ablabom because esua kwan befa so be nante wa ablabom a e be boa me so e ma wo hawo kese bi nya de e meto so e ma wunya problem bi e be hawo e bebre smart ase ye wura fie ni ato ankomo no so na ye wa futu sem bebre ba ye de be mamo yekotena ase ne ade ne agye yedwa ne ato ankomo no so nti munyina so na ne won sempa ede mamo nsem ebeboa mo e wa ablabom smart ase da ne da nyina no ye de ese ye ba ye ntum futuro nya de enwumoni yebetumfo yensua kwan ye befa so a ne nipa ebekasa nipa yensua kasa de sabi obi mpo edi watem no eni kwan ase wo so di atemdie e de ehia no because mpanyimfo bube bi se sabi o se wo hye adwaye adwale na se obodam ni eba ebebo wasom a na se wo so de kana say twim kura kana say nakedness edipie edi nipa na chi a sabio woni nipa no hwan na kana say abodam woni nipa no hwan na ayede na abodam because bodam ni no no eyede eba ya obebo wasom na wo de ebufu edi na chi no woni me no hwan na ayede hwan na abodam nti mesramo yensua kwan yefa so ebe de yebekasa kwan a yebehunu se ade a yeye na eyede ebeboa ye wiase ete no munsem edoso wiase munsem yede edoso nti esremo obi bia anya de enya abotre na unua bi busa wasem a na asem no se wa musa no kwan pa so a mesrew yenya abotre ne nkyerɛkyerɛ ni panum ana uno bi ya ade na se emoa wa na watwa so uno bi ya ade na se ade na mo ye no wo hwe na se emoa wa na wa de na watwa so se na be ya enkofa wantwi enkofa ntokwasem enkofa problem bi anya de emle woni nipa no because ewiase no so no be dili na so anya careful at the end of the day no one hwe a ensem bia na won pese ba akotọ abonten no saa nsem no be de ebe kwa abonten ama wonima ede wonima gu ase nti mesremo yenyina yensua saa neoma no na nipa nipa unua bi ya obone a no wahunu kwan fa so aba de oba approach nipa no kwan a befa so a woni nipa no be de ebe kasa so what you say se na be ya kina bi no unua no so no onso kokofo ehaw mu a obetimi ede na asem ayede ato wanim no ma memre kakra me sete eye me machine na ese ya be din komo yie smart ya se nti no se na dan da ye ka no ye de mo kwa abonten ekudidi nkomo kakra de ewa abonten esi asan ba fie e be kire adwen kakra mesra mo se wo asembusa bi a betima ayede abusa obetimi ayede our request na se the number na ayede ato ho ama wo ne adidi nkomo kakra because we are saying no eni kwan say kire ho because nipa enche na say bi nipa ayede afri ate asefo asase so nti ni kwan say da bi ayede kire ho se obi busa wasem na say asem na nipa na busa wo no o say de asem na nipa na ayede busa wo no enye de emoa wa eni kwan say odi atim di ayede ehia no video say ye nipa bebri eba ase no mbedi atem obi asem obeka no wokura no ompe but no so nkyerɛ sɛ ade a wo ka no ana ade na wo ye no obi a na pe o ewi ase nye obi a na be support o
enye obi a na be dey e be support aye dey akasa bi ade a wo ye no na ni gye ho obi wo ade a wo ye no o support obi wo ade a wo ye no na ni nye dey na ni nye ho eno so nye dey enkyere se bi a eno no ese no dey ebu abamu da bi ni kwa so o me no ye dey ebu abam ese wiase na wote no hunu se empempenso a waduru bia no obi betima aka asem e da to so obi so wetima aye dey ayi wafiri wo ha mu nipa bebre timi ye dey etwa ntro eto omunuanom so wa abla at the end of the day no na ekofa ehaw e da able no nti mesremo ewiase ese ode tu tirim se enye obia na pewasem ena obia so ntimi nya dey empewasem da obia so ntimi nya dey empewasem da nti no ye kana se de number no beto na wa opese wo frɛ ebusa asem bia no ye ma callers ne be 5 minutes na se obia so de na asem aye dey ababa betu dwa na o asem bi busa say fan krata asem ho akwantum nsem ho a obetum da betu dwa ye ma be 5 minutes o fra ne a kyerɛkyerɛ no mu kakra ye dey a kyerɛ wo na eja ye the program no aba wiye na nipa apɛ bebi kakra ye dey agina home se de be ya kyena ye betum asa akoto adwuma so smart say ye the lockdown no buy no ebi anka ye bo adwuma 24/7 smart ya say ti mesram obi a wo hwɛ me bia no ya me nhyira wo ba bi bia wo de wo hwɛ me efiri ya me nto nkwanam omwa wo se na be ya ade a wo pese wo ye wo abla bom no pempeso a wo pese wo ye de kokuduru no onyame obo osoro bo asase no frɛ so no frɛ WhatsApp call mesrew onyame obo osoro bo asase no obetimi aye de aboa wo edo kodum pempenso a wo pese wo ye de kokuduru emu obi mu abamu ablabom nipa bebre wo hu adwene kitawo ehunu pempenso a pese wo kona ne di nkomo a no pese wo bre wase asema enim no pese wo ka e de kyerɛ wo ebia pese wo business bi na business ne boa wa wo kodi hu nkomo kyerɛ nipa no wa no anya se eska no so de ko business no ntino na ha no no aka cho se aminua business we de wo ya enye emwa wo sa nipa na aso onya ska no bia sa business na so na nipa no ba akoye sa business na nipa no be de wo bekwa akoye nti mesramo ye hunu de wi a ye besi aye de aspirin things e da kyerɛ obi wo wa wo kan wasem a kyerɛ no na oye de eye ne ya se wo no kwa koduru sa mpempenso no nti mesramo ye nyina no ye nipa ba ako ba bia obi anyankopon wonye de wo nhyira wo na asem a wo ba ya na obesua ye wo bete ye no fa bitu kotodwem na wa share video na ma onua bi a wo ye de wo tifie so aye de enya bi atie na wa subscribe to YouTube channel no se na be ya video bi aye de e ba osu benya bi aye de ahwe ye de bi se e ba e betutufo ade a ebi mu anka no ye beka ade a ebi mu ede asie no ye betwe apie ye de akokuduro no e wo ho nti be kan sama ye de e de akyere mo dane da bia no ye bompaye e ma omu asabi omu ni bi so mbenya bi because so obi ni bi a na so bompaye ma na nipa ni nya bi e kyena nipa no o ma su enwu so o ma ye yes amasa abibifo epe yes amasa too much yes amasa no ye pen too much yes akasa abibifo kasa too much ade a woni kura na woseme wo menuanom yesrem mu ntwa saa anoma no so mpempeso nyankopon du beduru bia no na wafa no saa ko so so na so nya bibi di a na utiminya ba bi di utito a na wada onyame ase na watime wakame utwa we na ntini obi anya bibi na ye oya no ni nyina na yenye de yenya ewiase mbekanse minu bi akyerem mbekyrem no minu bi ewiase ahoya a ye omu two types ahoya a eye no minu ahoya no baako eye ena ahoya baako enye mbekyerem mu sesia no se wahia me na me hyempaboa anase bia mkutafon na wohu anamhya atade na utimba manim ebeka kyem se menua atade ye hye wo de emfe mpese meye de menya bi mpebito na he na menya aye de ato eno kyere se wohu ye na aye ofewo wanko kame ho nsem machi wo ba manim abebusa me nti me so ma kyere wo se bia meto no wa ha nti obeta kwa akoto bi wo eno no ya ahoya a eye ntram kasa ahoya a ye wo mienu no ahoya a enye no eye se wahu se obi hye na taade na wontim ko busa no se ehe na nipa no to no na wo so opebi na wakogina baabi na wo kan nipa no nsem o baabi ho hwa akwa bi ono no atade bi peehye no na akwa ruku nya ska no we menua hwe menua otie me besrew wo bese wo tam akokaka sa ansensem no emwa wo ko nipa nanim na ko busa no se woni ska mpo ado to bi mpo a wo de busa nipa no nya abotre kyerɛ wo se obi menua kwan se ne kwan se na fa so a menya miska na menya madwuma me ye ya
me ne koye saa de na nipa na kire wo na se be boa wa no aye de no akwa fa saa kwan no so bi nti mesrɛ mo da bia no ye no dodo ye ho na yenye de yenyina nso le nyina se ne be ya obia opeso ohia moa efiri ne nua obia no na wo bia no no aye de na wo da ma no nya se bi nipa ne busa wo na wo ni bia na wa kire ne mu se me nua me ni bi nipa ne se bi onku onya ohwe nti yesrɛ mo because akwantu mu asɛm no de obi wonom na wote se bi opese otu kwan a ne sika bi da ho na wote gidigidi na no na okɔ kukuru ne sika me nua mesrɛ wo wotra ba bia bobla a de eyie wotra ba bia bobla a de eyie no so nkyerɛ sɛ wote Ghana yemuo obi wo no opese otu kwan keke na onya saa edin no boga eto no din so but wo ba no eso wo yɛ ofa the right way ofa kwan pa so na ye kyerɛkyerɛ onoma mu sɛ wo ba no eso wo hyɛ wo ho dene wo hyɛ wo ho den to the stand sɛ wo ba bedura wo mfa no bibia simple ato ansesa nsa wo tu nipa no fo na nipa no fa to ne tirim na ohunu sɛ okay kɔ na mekɔ no de mekɔ sɛ mekɔ kontokwa ɛsɛ wo mekɔ face fight no me wini a na ma yɛ de na ma wini nipa no te ase a bedura kwantum ho a enye na de mo no enye na de foforo ntina yɛ de da to wo sɛ adwempan no platform so de ye WhatsApp group wo ha pɛ join ne a wait my day I atro number ma me odi am na ma yɛ de ma me do join ne ni be di nkomo bebre fa akwantum because obi wo no na onya time and obi wo opportunity keke app obi wo abrochire ene na di nkomo ba nkomo no obi wo abrochire ne ntimi enkyerɛkyerɛ ne nomum because ebi onim sɛ ɔkɔ we a ebi a nipa meka sɛ na ne akwantum asɛm de ba kyerɛkyerɛ nipa na as akwantum nsɛm mu kyerɛkyerɛ ne nomum apa fa na fa school kwan so sɛ da nipa no ba beduru a enkonkɔ ya da foforo nye de ema no nipa no kokoduru a ɔse any information about reopening they will tell you they will tell you it's a lie. Can I say Minya Polo Usu can I say question as also baby or say any information about reopening and no as all ochirimuye aha entino mesra esa we da wo pe obi a nipa no betimi a kyerɛkyerɛ wo nsɛm minim sɛ menua no mo ofie nyina no obi a pɛ sɛ ɔyɛ de otu kwan enye ska nko enti na bi a pɛ sɛ otu kwan o pɛ sɛ otu kwan bɛhwɛ ebi akuru no so efe no besua no ma bebree de ɛso de firi ekuru no nti mesrɛ mo sɛ ene no ma wa wote abrokyire no mesrɛ wo yenyi saa hantan no ma no mfiri mu saa sɛ wonua bi frɛ wo na pɛ sɛ obusa wasɛm a na akwa ɛte sɛ bi a wo mpɛ sɛ ɔbɛyɛ de obe kyerɛkyerɛ no mu akyerɛ no na ne nyina so kɔkɔyɛ te sɛ first no obi frofri Ghana da bia nipa na so obesu agu so wode ne haw ebeto so no saa anoma no enu ntɛm abrokyerefo bebre so yɛ sɛ saa krompo dia na Ghana kɔkɔrɔ mo mpeke ntimi nua ahwɛ mesrɛ wa bi ate a opɛ so bobla bia betu abobla enu ntina sɛ wo pɛ so no obi ɛwɔ abrokyire na busabusa no nneoma mu a ɛya memfa sikasɛm ɛmɛhyɛ wo ne ntɛm because ɛmemetu sɛ wo ne me free na so wo ne me di nkɔmɔ na me busa obi a wa ade kyerɛ wadwene so na busa na menya ta ma kyerɛkyerɛ mu a kan sɛ ayɔnkofa a ɛwɔ yɛ ntɛm no ebi ebeduru baabi no ebi a mesu metumi ahia mo ayɛ de afiri hɔ ebi kura mpɛsɛ bi a metɔ ade wɔ Ghana metumi mo wadi anim ama me a nti ebi a wo so pɛsɛ ɔtɔ ade wɔ ha mesu metumi di anim ama wo ɛno nti no kan sɛ ayɛ sɛ barter trade no kan sɛ give and take nti no sɛ wo pɛsɛ ohunu ade bi firi obi hɔ a ɛyɛ abotere kwan so ne yɛfa so ɛne nipa ne yɛ de ɛkasa mesrɛ mo akwantuo de ɛyɛ obi a pɛsɛ ɔyɛ de otu kwan obi o Dubai pɛsɛ ofiri Dubai ɛba Europe ɛkɔ America ɛkɔ ha kwa obi o kata the same obi o Ghana so pɛsɛ ofiri Ghana ɛkɔ ɛka na sɛ what's it they like asking money too much menua scapulet saa pepe nse ewiase no ene nti na ye kyerɛkyerɛ no mu a no ye ni atem ye fa kwan so akyerɛkyerɛ mu sɛ na be ya mo so behunu sɛ bi akwantum no so no ye bre de ɛwɔ ha nti na meka sɛ Ghana no tama start video na me kan nsɛm bi sɛ youth na wɔ Ghana na mpa adwuma this time because nipa bebre mpɛ sɛ on bɛkɔ afum mpo akɔyɛ adwuma okɔ school ewie university a na ɔtifie owie university na mpɛ sɛ bakɔyɛ adwuma ɔkɔpɛ office work na sɛ wɔanya bia mpɛ sɛ bakɔyɛ adwuma bia bim onim sɛ ɔkɔyɛ afum adwuma a yɛbɛsere ne sɛ obi akɔ university awie na akɔakɔda afu ba ma nipa ne nserew dansen sɛ bakɔbɔ korɔ no de ama Ghana fo bebre epe sikabusa ɛna obi ɔkora na menua ɔwɔ sika no bi paa nso bɛsan afrɛ abusa wuska nti menua hwɛ menua wutim sɛ mo pɛ sɛ mo ne abrokyerefo enya ayonkofa
akwanya ebeda mo ntemu a yesere mo ya munya esa sika busa no nipa no ne free na sa wokọ ahochirim no no eyi na koma mu so be ma wuska obetum da ede amount nti mesere mo sa sika busa no so woni obi o wa buruchire enya contact a eno nkire se fa sa akwanya no so na da bia busa ni sika yesere mo eno ntira na nipa bebreka sa aburuchire fo ede kire o mo ho nyese bia aburuchire fo ede kire o mo ho because bia meka say ono tena ase en calculation no bosome no so ye no otua ne dan ka meka say bia nipa no kroni nkrata o ni krata ruade ema no ekotete ne chop money ne ka na say ticket o be ko adwuma ne bibia no bia sika kakra bi na ede aka ne nsem nti nipa no so hwe adwuma a wo ye ene say sika na aka ne nsem no na bia wo te Ghana na so ra waka na ato so da bia ofre na o ja mi ofio o mi ofio na nipa so te adwuma mu a nti ofiri say nipa no be kukuru ne sika ede abrewa na nti mesere mo akwantu mu ase na adwuma edene ye bre ewa ase se o Ghana na person no obi di nkomo nipa no nya ta me cheche no mu a ya ye nya ase ebusebusa sika no too much because nipa no so obi a obetima yi na koma mu 20 euro 30 euro obetima da bre obosome bi ama why dey ososo da to ho nti esra mu nya se bi a bruchirefo kire o mo ho ye nyini nipa ba akọ Ghana na free ya ye de ba ha se de be ya ye nyina no ye betima aka bom na ye nyina na yetima adododo ye ho na yatima ayede ya yonkofa ya nu ado no atena ase no yesere mo ya nya yese bia sa request no ko nipa no obi a memetuwe sa request ade 1 or 2 efiri me ho na bia mehwe na se nhwe a e bia nkomo emeye me debim me no kora de ba akopɛ e bia na nkomo anya da emeye me debim ko e bia me cheke madwuma meye ina expenses ameye na bia mbusa na wo tifie a na wo nya akora asoso wa abla betimi akɔ afum kro empo akoye de akodo kakra enye sika bi atu botum be ma de ese wo sam wanimum fifire wo sam wanimum fifire a enne ma bebre kura timi ko market edwom no motonton nuane ina asefo ade a ama Ghana ma ne bebre mema num bi mu afa ma num bi mu fo ene se sa mo sile queen ne omo ye wo ho no ma ne bebre timi ko ekosoa kayo enso ne sabi Ghana ni aba ya wa ko school awie no wanya adwuma anya a onkonko ye kana se onko afomu ana market work onkonko ye bi not if you know dwale shepe no te ho mesra mo mum ye nyina nya de ye ntim nya de enka enuma mu nya de emum please send me your number okay opese wo frɛ platform no so ana se ope number no in private route nti na wa me ye hu aha number nam se mun san fa number nya de ento ho no na mu hu no nti mesra mo mum ye nya ye ho na ye nya adwumaden na wo ye adwuma ebeboa wa nkasa na enye se bia nipa te ba bia o kire no obi kura te Ghana kura na o kire no kura so no bi o te abruchire na enye se obi du abruchire no so no na wa wieo afi na wo be de obetototo nioma de ewa akwantum ewa hase nti mesra mo ewiase ye te no enye de enna ho kwa ewiase no enna ho kwa nti se bibia me de number na to ho no nti no se bia person ofre esi platform no so a no afre WhatsApp call mesra aha ti wiase na da ho no enna ho bete saa nti enyina ye de ye moye homoden nti akwantum de unya ba bedru de a adwenpan ne eso adwen a o de be support o be tuufo ama wo so hu pempen so a so ye de wo pese okukudru ablabo num de ye so atu ehu asi wo se so ye be de ye so be boa atutumfo se wo ye obi a wo pese wo ye de utie futu nko ade a ye betu atuufo ama wo so no pempen so a pese wo ye de okukudru e wa ablabo mu no ade a wunim no ye so betu ma ye de ehu ye nkyere ye ho nfa bibire wo abruchire a ebi obi wa obusa na asem kura no pese wo be ye de obeyi wa no ana ono obedi nkomo na aka jo se bi wa ye busy mesra ma abruchirefo momye ntimi enye de enlodo ye ho na obi epe asem bi abusa ana obi pese ohunu bibi firi ho a mesra de onim no aka kire nipa no ne wunim no so no na akire se bi amenua ade we de menye de minim mesra mo na nipa ye nyina nipa baako ye nyina ano ye nipa baako obi enchen obi nya de obi nya nipa nya de enchen obi so obi ti Ghana enkyere se wonye de wonye nipa nto frɛ na wa abruchire a enye se bia se wo kire wo ho ye de ekire no ye nyina no ye mla fom se ne be ya nyame na opagya woduru ba bia waduru no ono aso betima ye de asan apagya wo akoduru mpempenso a opese ye de wo san akọ wanim ko ablabo no minim so bia e bo ablabo ye de ekonanim bia pese ye de okonanim de e wa ablabo
to person ko ni mu ablabo no aye dey no aka nokore no aka nsempa so aye dey e dey ato unua no unua no so se ne be ya e be ma wo so be bia wo person aye dey okoko aye dey okoko duru no nyame no so aye dey waboa ama so aye dey watimi akwa duru ho no so mate ase nti no ye de dan da bia no ne ye ka no ye metumfuturo nya dey enwumoni ye ma emetumfuturo enwumoni ye be ka nokore aye dey e de akire mo so mate ase aha ye ma metumfuturo nya dey enwumoni ade ewu mu a ese ye ka nokore akire mu bia no ye be ka nokore aye dey e de akire mo am se obi efre ye nhwe nipa na asema opese obusa. Hello. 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 Good evening. I have been playing TV tonight. We from Pacho. O Frana. Wabodin. Aha wabodin wa chire obi akaza free Pacho. Me from Peter Paradise. Oh, okay, menua. Ati efo ti o. Asama oka sambi mobile bank we bank we no. Obi wo sabi o ya admo o. Emfa so working tampo na se brekum. But dem bi o ya business. By asase wonnim sa ne ekwaso ni ntino. So person kwa abuchira no wasa kwa ma obi asa ton bank statement amano. So no kasa nanka o 70 sankofo no. Dia na me so matima ka kire o mo ahu say be hu say the bank account so na obatima awurani ama no ankasa watimi akwa amedi amano we omo bi kwaji ni sikandi bi kongo bre ya ji o musikandi so ya business so ya ji ni sikandi Okay, the tiene say obi a owo te se bi akentampo ana se ba bi anipa no ewo bia na owo krofoforo so a ono de run a business na later bi opeso tu kwan na okwamu bia agene scout bank statement no nya no onso munim enimde efa ho nti no aha munim nimde efa ho nti wono se wu onipa bi sa na futu arema no se entem bia no ne bank statement ne de ese oye de utumi de ediska kakra tumu a na wa yiska no se ska na demo a wo de kopebe sa mo mfa ma this is yes, scanning the accounts from Quack Purpose and Environment. Yes, I won't say, as a moon's okay, Abosum is Caco to be at 2 million cotum. Next month, when you're 2 million cotum, wash it up, you bear 500,000 film. Now I sign or how I signed this kind of cotum, Tintin Bian bank near the account no air day. Air run it. Very good. The account near the air running. Now one say, okay, there be answer. Yes, kind of them crack in here. Skaka Crabia will be yard between Biano. We can no send the bia da kwakotum sene be ya wo no person tu kwan a na wa anga so print a statement nti wo nya statement no bia be 1 year de na ra koto so o file so na wo da kwakwa apply for visa no one obi so wa run accounts na ama onu ahu se ko betimi de kwan asa say nimje no nimti no mo se wa kofa kon na shi ma na ko na sa jiri sika di enu so ayade ha adwi pa o I said, unse na ye kan ni nyina nim de na wa nya ni papa so amana nkyere onyo manim so a emwa because say wo connection man no ho a an agent no a ono no peni sika agent no be cancel de na akere se bia ono no de no de ye ma wa ebe yi nti ese wo na wo tu kwan na ese wo kire no se wo kuta wa de dada nti no wo de no be ba ma wo da to so nti won sika wo je wo ni kwa so be je bank statement de e ka ho nti ni nyina so wo be bo mo de na and look around what you do, we say, who accounts on the Ukrainian, yeah, one day. So, what you say, accounts on one day, but I saw supposed to you know. Or to make accounts on yeah, one day, to just on one in India yet. So, it's the idea of the view of Ghana, I don't know. A hard, you know. I say, open 100 million. Open 100 million. Yeah, dear, du quoi. Wow. Bank statement, no. So, depending on mobile phone, so. Wow. So, on the bank statement, no, and yeah, one day. Did you so know the bank statement, you know, at the Yamano? I'm as I say, what Jessica, you crack or pep to go by Vietnam. I'm a Nepal to go so, or Kwame, was I'm a political for crash I cannot do. Yes, oh, yeah, Sempa. Before we bring up, I'm running. Now, so I said, oh, no, I said to me, Quambers went. Or Fed the Pala, and the Pala catch the same as you see. Now, council, I want didn't. Did you say a pair council, I want didn't go. It's a fellow pet.
on one account na we no saja wa charge no so on tie ya de ekwoso ofu bebre kum say ka ni buna so ko fu ye business na bi eje o musikadi akra ni kumasi nyina ba se so mo no mo nim hu details ni ntino collection man wa pe o posikadi ntino ke ha adwen and some de sanu ntina esi ano ye no mfuturu amanfo tugu amanfo ni so no ye wo se ye be de ye be kyerɛkyerɛ amanfo because dwuma ye no enyo o e kan agent for no bebre nya de empe so ate ase because ye kana kran da ye de e da akyerɛ nipa ene sika sam ho odene nto bi nya ne sika so person de tu kwan a eni kwan se ukɔgye ne sika bi edi basa eno ntafutu a ye de be mo na ase bia wonu obi adoma ne se oduru time se bi oposo tu kwan anokoye ne bank statement na se yi a on pay nipa a obetimi ade etunofo because bank statement no ye need ne ho odin eni de ne ho nya dene bank statement ye need ne ho odin eni de ne ho nya dene nya osika dodo a edam ena ye kyere akwasi broni pese wa account no hunu sa account no o rane no wudi sika kotum wayi wudi sika kotum wayi se sika ndam na se ebia dam wayi ye na wunyi sika na onim se bank no state account no enrane nti wunye businessman anase wunye yi so ati asenti bank statement no obi a wunim na wo no afutu arama nipa ne se eni kwan se odi ehu ehye ne mu na okọ connection ma na connection ma na kire ne se wo bank no account no ni ahoden ye ni bi saa wo ho akwasi broni pa pese bia 3 months de a enrane so ati ase ntinye ska dodo na edam no na ekire na connection man na ono no ka kire ni pan say na account no mu ne bank statement no ehun nye den no ono ska be no ono de kotum bi ebi ma nipa na eno no ho koye den so ati ase ntino ya fere so wo bi a 100,000 our account mo let's say 1 year nya de betimi agwo e wa kwantu mu dabi say scan dem nti scan dem no nde obaye no say ne obaye say 100,000 dem 100,000 dem no e bia bosumi bi wonu akwa koyi bia be 20,000 ukoyi a wunni o ukoyi a wunni be 1 week na de bia be 5,000 sa akwa kotum okay no wasa akwa koyi e bia 10,000 e wo hwa no wasa de bia be 30,000 akwa kotum nti say scan 100,000 dem no ubetimi ayi na de bi kotum na wo say ayi na de bi kotum na eno wa yura koba so ati asenti no no say wo kra print say statement in the comma agent bia na oni asem bia kan but scan dem ko ade a ene agent no be for yes obeka say kokko bia wofro okay nti no nti de bibia wo bia won ti ase bia na Mate me da super say wa chichi nyame shirawo nyame ka oni adwuma pa o ye etia bi ni pa ni nyame shirawo amen nyame so kan so okay never atiefo se na da ne ye de ye no sabi ye se ade a wunim no oba adwempan ne platform so a ye be de ye be chirichiri ma chire ye ma obi am say next caller so ba ye nhwe ni pa no hello good evening but adwempan platforms no ba no abodi no kasa firi obi a kasa firi misro if I share from my course so my voice and course look akra why if I share from my course okay but you kasa firi me kasa firi Ghana mpacho manu ko na tie fu oti o but mo program na mo ye na me pese me can be kakra okay efa yenuanu ma se busa obi ska na nipa no enya mo ma na se wotan abeto mo ntamo no de ha adwene pa be ko bi wa kwantu ma ya na Ghana for the program nyina kogu mo so enti kakra me kan se yenya abotre so bi wa kwantu na busa ni ska no enya ma wa eno nkyere se wo se wo ma obufu nipa no yenya am Ghana for bi mu ha adwene pa bi mu ha adwene e wo sika sema ye be se kwa yare abai obi frɛ se wo sending ska no enya ama ne pe na wono ayaka so ti de meka se omunya abotre e ma kwantufo no na eye ble eno mu ebre okay enye easy
enye easy kra me metu kwan ni bi dante no minim how we sit here that's so pa tene so kakra meka no that's it ya me nhira mo ene mo adwuma pa mo ye mo nkoso amen na mo adwuma amen ne se ebebie amanfo ani amen na me nhira mo that's it but if also that's it pa ya men kan ho enu aba yeah bye tiefo se na ye ka no small hu bank statement na de no ye be chirim na de enu aba ye be kan ye no sabi wa tukwan pen nto nim ne we de ne wo ka ye enu no mo Ghana ye srem se bia busa obi bibia e wa ha se ya na nipa ne wonya bia ma wa ya montom bo ase kakra ye srem ya montom bo ase kakra because se ubusa nipa na de na se nipa no obi a odbe ma ho se woni bi na se wa amfa ma wa na wo shell time obi wo free Ghana no busa wa de a mesro ma me glass na me nsu kakra na de me no nsu obi wo Ghana na se bi obusa wa de na wa nya bia ma na se wo shell time a na nipa ne bu afu no odi watem ai na boga we ntrim odin na sei no mfa nse ya na ha adwen kakra smart ya se ya na de ha adwen kakra nti mesremo ya montom bo ase e wono bi hu kakra small ya monye de montom bo kakra mesremo pa ye e wono bibire ho mesremo am say no bi wo fro so ye de air frame me hwe say betimi akonati nipa no asimu a small ntino etiefo mo ye de mo tie me no am say so obi busa wade a yesrem ye na e wa ase no se bi obi busa me ade a menya abotra ye de aka ma adwuna ye da kire nipa se bi me nua mesrem boss at so then boss let's see the woman at the woman adwun pa hema mbe hu no mbe hu no enu pa mu no mbe hu ohema ba akopɛ smart ya se emu nsu ne emu nsu enti enua ba wo frɛ nyame nhirawo ene sabio nsempa o ye de wo de ba ya adwempan platform no so nyame nhirawo ba bibia obi anya de enya abotre na ye kana say onya de wo nhunu de we a ablabo no mu ye de ene wa besi ai de ebesi akọ because ablabo na da ho no enye bete saa ablabo no enye bete saa eye ade a ntokwa ene ye nyina ye de ye ko e wa ablabom eye fight ne nyina fight tie so bi busa wade a na sa ade ne se bi ni ho a eni kwa so ma abufu nua no smart ase ena akwantu mu ase so ye wono so no ye nsua ade bi se ye pese ko ya ade ofie so a ye hunu nipa ye de besi ne so na se wa akwa no akoye wa ade ena wiase ete no se ote ase na sa ade a wo pese o ye de wo ye no se wantimi anya nkudum pempen so a wo pa e de oyaw de ebrew ewo wangasa wakomam nti mesremo so mo ofie ene ye wa kontum no ye nyine nipa baako nti no se bi de ofie behia mo afiri o sa na so behia mo afiri de ofie o no ye nyine nipa baako no yentimi yentimi nte ye ho ase ye mra ye bank statement de na ye ka no so ye pese ye chire nipa no nipa bebre ani so ewo sa no we sei so bank statement na ye ka ho asem no ene modern word no so bi kokoye fake bank statement e de mawa o de kopɛ visa enya de befa because embassy wono mo frɛ ebusa say time ben na nipa no be account no e bia nipa na o prepare sa bank statement ne ma no e bia na sa nipa no oni office wo bia mu e bia na onya adwuma bank ho bia mu sa time no ana bi krompa no ko leave obi wo frɛ ne be frɛ ba akwa akusine so ti nipa no be peke call no ho no embassy no ana embassy no be shada asoma obi ama nipa na yede akwa busebusa se tambe na nipa no eyede ebe bia account no e wa ha sei e ho no mbe kire se ebia ene ye sorry nim sa nipa no wa ha
ɛna embassy no mo soma broni o mo soma wa okrum Ghana ni sorry o soma wa okrum Ghana ni ama Ghana ni na akọ busa sansensem no nti wote wa yeso vesa no ya reject o because no bi o mu a ye fake menu ahwe menu a wotie me wa ngasa betima build your bank statement baby a wo bia na wa bia account bia no mesra wo se wa ba wura no account said ye nua Peter Paradise be fresi mu a na obusebusa ensem bi ye de ewo mu no yeso ya kire no ma bibre de eni so wi aso obi ni mu a obi ye de obi kire wa account a ewo no sabi se once di mpo na demu a na wonya bi ngoka ho a bosom esu a kwana ko 50 pesos efiri so na nka 50 pesos ewo mu bosom ne san so bi mu a na de 50 pesos na san da akwa akotum ewo hwa na wonya akra na da kotum no san akwa akoyi eno nkyere se bi akotam sika puduo bi agye so wonya sika bebrebe bi ansa na wetima ya bank statement o nya sa na akwase broni eye no kromo asempo ete no kromo ete no so pese bi akokoto fie ana pese wo ye de kokoto ka bi wa bi akokoto no okoje ne ka mo no dwan na wato ase na bosumi bia na watwa ne ngakra wokwa ye beje bank statement 3 months de muntie ne ye o bank statement 3 months de eno no nkyere se ese onya sika puduo bi ko bi okrompo na €1 mpo no bi na account mu do mu hia no se omo mpese wo minus de a wontumi fa honkoye eni kwa se okọ minus ba so €1 ana oni €1 mpo dem na oda 0 mpo a komu hunu se bosumi bia no unya pay muntie ne ye o omo no se bosumi bia no unya pay sika for account mu nti bosumi no so a omo cheke bia no ma otuatuatua no de car na ka no be ka ho na so betumi atua ne de car na ma wo ana so person koto fie a no mo cheke no mu se fie no betumi atua ne de fie na ida ma wo akwase broni nhwe sika da account mu se bia o 100 million da account mu 20 million da account mu omo no sa sika pudo no kra na omo nim se ye ntro na wutwa eno no ma akwase broni ye de ehunu etimi ekoye investigation we se ekwan be na fa so sa sika na tuma da account mu sa nti wo kopɛ besa wankasa starting there na build ɛyɛ wankasa o bank statement sika ngakra obenya bia no na da kotum entwen so obenya sika puduo da kotum ansa mesremo na enne no nipa bebre atumfu tried agu nipa bebre ani nipa bebre ayede atumfu tried edagu ne wose the man motivate for the bank statement for the visa is to verify that your account is active. So what you say enti no bank statement ne de menua ade a ehu hia pa ade a ehu de ehia enu nti no sade be ya obi enkwaji usika nkudi no ema agent bi ana connection bi meka nkire wo say wo bank statement no eni ahoden menua hwe menua otimi bank statement ye ni de wa ahoden ye ni de eni ahoden wo ho account bi aya account ne nyina no say se wonim na ni so a wo ba adwen ne platform so na say bia ye ni live kra na obetuma je message na ye do adwene WhatsApp group no ibetuma kire no mani so ama wo so no ayde wo so asua na se bia unua bi wo nchen na okwakoye mistake bi a wo so atuma tunofo watene no ama nipa no so ye se bia kwankwa gine sika anyede ani o ma nko tumfu tru anyede amfa ngu nani so smart ya se because wi ase etene ne sika sem edene sika sem ho edene pa ntino ye se yede ese ehunu kwan fa so ebede yebetuma tototo ye nioma ayede ede afa nipa bebre abo nipa pu ache nipa bebre adi nipa wu ache nti esere mo se ese ebo ye homodene ewa ablabum na yetimi sua ne o maso kakra because oti wona se wan ready no makakra da bia na ye bo wapu da bia na ejiw sika di obetu akodo afu enya sika obetu akodu galam say enya sika wan hwe one day obetimi achinchim onsa ajiw sika afiri onsa because of say obose otu kwan nta kwantuo de me ka kire mo say enya mpepere ho eni kwa so pepere ho so ofre me mesa bia obose otu kwan me ka cho se menua nya abotre na mlepam no tam no so na so beba bato ko hu obi a nipa me ka cho se oh ene minimu agent bu wa minimu wa nti na ye nko afiro be ko no na akwa jiw sika because of say what say nipa asoma si de obetima mo akọ one touch nti wo no do sika nyina akwa akoma no usika na do ma no wo mfa sika no nko na agent bia so be ko no bia na beginning na agent no de course better ata wo no say na da be na discover no you very careful e was our agent no because obe jiw sika na onfa usika no nyede enye hwe e ma wo obefa usika na yede o say please your WhatsApp group number okay me the number no ewo yinim dada but mensan emfa ento honum emamo enti no
yesramo nipa bebra tutun futuro ayede egu amanfo ani ajejo musika bebra ayede edi program ya fa ato ye musu dwumadi aye di no yenim se ni gutena petit yenim se nipa bebre enya de empe but ye de ye beka nokore ayede edi akire mo because sikasem ho odene se na emete se webu se miska ne be meka akire se bia menua e bia ne wamunya a obeka akire se mitrimo odi ntimetuufo ama wo de kakra na wayede wanya no watimi abo ho ban number na mede ato ho no wo de kakra wanya no watimi ayede etimi abo ho ban can marriage man or German woman travel to German to get documents? Me read comment ni na my answer. Yes, Solomon. Or second, married man or woman travel to German to get documents. The Tiana say we are worried for. Na say bia Kromu anom be kire made akwantu mu asem no menua wo question ebusa na ma ho ansa no se abrofo delay with paper enkrata aso ade a obetworo de akire bruni no certificate na no ogi atum nse mote Ghana na se mawale a eno no ye mo Ghana papers o mo fa nkoto embassy so nti se mawale wo Ghana no na se be ma na betu kwan na so ba na betu kwan a obetime atu kwan benya paper but the question is say oba na ba na two options na benya nkrata wa kwantu mu a ya wale ene awo smart ase so be wale ana so be wo nti se wo yere na wo pese wo yere na di kan a no ma peska oba na bedura ebi o ye adwuma kakra so a obetimi ne obi awale wo nkrata so ankasa e wo kromu a to ne nipa ne wale wo nkrata so wie dia ene no no tene ba bi no ba be ma so tene ba che so mo residence ne boom for 3 years residence say boom for 3 good years until after 3 years no ometima change residence no by within 3 years na the residence omu change na nipa na odene krata e wale obi no na de ne be say because a law say some residence boom for 3 good years because kwesi bru ni ndi nim say ma wale ntina e wale pa a mo ye de mutibum but minu nim say bia na nya wale pa ntina say be ma no ne bedi kan ba be ma no so na say wale anasa awo ida so no ba afro ba ko anasa be wale no so de nya na krata ntia question out the buyer no sanity nipa metu aba aba prinity obenya nkrata but two options so obeja wo yere amana be no bi fra be wo e da be nkrata de a ene e kan say wa wasem say bi obeba so so na no be wale a ene the best way because untimi ma wo yere no bi from e wo emeje krata ansa nga say o de be o free Ghana ba na ba be what aso there bi na say bi oba na e ba na ne wanyem no Ghana ho wonyem na oba na obi asan e da ma no na o de nya na nkrata nti wo so de no nti later na ade bia obi anti ase bia no WhatsApp group number na dato no no obetimi ayede atworo me ana beto atworo me o me DM no na ma ayede na ma adewo so what ase na nkomo bia na obi anya de enti ase no yetima ayede akire no mu ayede e de akire mo adwempan ne platform so de oba mfuturo ayede guamanfo ni no ya hyeda atena ase asua ye de ne ye mfa nyemfuturo ye de nsuo ne be wo horo san mfuturo na firi monim cause ni wiase na ete no mpa bibra boni papu ache e kamia se Ghana kuru na da ho na nkasa no apuo no awu mu akwadale nti yeso ye ntena e masa anu mane ntonkoso youth na esiso no de be so le gina na aso na etima fight age kuru na siwo na saa wantwi ne saa watimi wakame fa sa sikasem no ho nyina ne nyina to ayede atwa because ene obitimi jo obi sika na nipa na ko boni dua ko ene obitimi bo obi edua wo sika ho na wakuna firi wiase adente because yawo yawa e ba ko hye nipa nim so ati ase yawa dey e be kwa ko hye nipa nim so ati ase o say obi amfre na obi na efra asa akate yawa e be dey e ba ko hye nipa nim ama nipa na dey I can say etimi ehunu say bia makwa akoye bibi sei e na ama nipa no nti nipa no agim sika edi nto agim sika edi no ade nti na esem ye dey esem jama no kwasa connection ma afo no bebre ene no nti ama nipa bebre ayede ehunu se ene omo ye dey omo eka no akwakwa ye no ma bebre ama omo nti ne mesra mo se esem hunu se wodi sika ekwa kuma obi a hunu kwan afa so obe dey ubeye onyoma be bia okotua usika afa because ebe ade be chino ebe akoye se watimi wakame ena se ukoye bank so a okobi account a ese obi account a ebe boawo somati ase
akwasi broni enye saa e kan say no yese omo treasure bill no na sefo saa treasure bill no wontumi nkwaje saa no ho statement emfa nkwaje visa eso bie normal account a obetan ko yi scan ntem bia muntin yi bie normal account so obeye o treasure bill a eno no ye different issue be no wontumi nkwaje no fa nkwaje visa eno ntino bi won no a ko bie account na omusamu ye on do tell me da asabla no ma na kura so ko bie account no yes treasure bill fa skabatum 3 months na emfa so ayede abaso so ati ase na emfa so ayede abaso enti no ese ye kan say motom bo ase na mu busa neoma ebeboa neoma ebeboa ma mo no muso motimi adum pempenso a enkofa oya obi emehye omu tuko bia account na se woni mu a woda fra adwempa hene mekirekire mu se bia menua bie your account na bia bie nsa na betu awra ne sei ama aboa wo daache because kwantu ni nyina no ni nyina gina wo bank statement so na be maso be gina so makosi bruni e do visa ayede e de amount even though jama ha kra ete no kra no obi okuta eye Ghana visa e wo jama ha no opeso okọ UK ekodi holidays opeso okọ America ekodi holidays e the same process nipo ti Germany he say okuta eye Ghana passport with normal visa no opeso okọ UK ekodi holidays wo ha obekọ eye UK embassy e wo jama ha akoshow ne bank statement e da kire omo amoma hunu say wo ska entem bia no efo account mu de ekoba ntem bia ska de ewrane ewo account mu de ekoba wa person ofre no betimi de afre bia person ofre na bia busa asem abetimi de afre na ya de enche the program be ba wie nti after that no wa wo be hwe video no bia no ahye na onua bi so be bia on so nya bia de etie hello Director, good evening, Mr. Ofrana. Obu di naturally be akase free. Oh, okay, because free Sweden. Okay. SB. Atiefo tio. The number person be bisa kakranze friends me was Sweden document, or Sweden passport ya. Na kama dem na hodi wo Germany. Na kama timi be juma na kama be tra ho. Na ni bisa say bese me ko family reba process na wo ne saying say na kwa be na be fa so metimi eden aba den no se me hands on metimi den Africa na I know say see as nyame wa do na se bia otimi ba be mede wa ha ukuta e passport no de wo be mede wa se na se wo start adwuma eno no wo ye adwuma no bia be 6 months na wonya be 6 months pay slip a eno no ya wale okay awale na ba ko wale oba no nti no eno no so okọ Ghana no oye de ansa na bekwa kwale na eso man start a German language okay ewo Ghana very good start German language no Ghana na bia okọ ekonya A1 eno ye say ibusa wo say bia ukunu de say okọ he a udin de say a betuma yi ano nti onya sa A1 na okọ na mkọkọ wale a ese mo de kokọ ekoya affidavit ni bibia de etoso Ghana very good nti wo ba gi pipa bi wo ha sei kire se opese wo de okokofa wo yere de eba nti wo gi sa pipa na okuru mu sei a na wo da akoto so embassy wo na afi de wo do yere pipa bibia de akọ na o ma check wo so wa ya hwe sei bia wo ngi scan fra ban ho utumi tu adan ka edan na wo tim no so no ba ne ba edan na kase na bebo mu mi no na se moa mo okay nti wutimi na bi bisa se che bia che bia like minya dan wo horman sana metimi de na ba na se ai just onya dan me rente dan na me rente dan na minya da with address to as o rente dan na so onya bi do address to a obetimi de eno obetimi start process no okay say na wo no ya efiewura no bi ono efiewura no be ma wo e kan say omo kan brofo kra say metro track contract no very good contract no efiewura no ma contract na sa contract no e dan contract no be tro quadrometer e dan ne kase room no kase de ewum nti room no kase no e na say wo ne sa pipa na wo so wo de ka ho e de akọ amomo hunu say bia wote no oyire na ba obenya ba bia ye de ada se ne wo yire de wo ene mpakete kra na mbeda so muminu mu asem nti no enye but in here say bia like bia menya dan ansa azana bia metimi na bebre nda bi say wo address ni here wo address okay wo yen unya ya address a say akwasi bro nim say bia wote no wo ba bi da ena wo yire de na nya big deal say bia ka akofa wo ba
ana bia obi because oba de a esa akra nso nya ne dan so dan ebe wo di mu ansa na wetimi accept very good so what you say ha ntino ni nyina ne se wunya be mede wa si na wo start adwuma na wo why so obenya dan ntu nya dan na se bia opeso bia oyere no ne ba na bia peso kofo mu nyina ba eno no wo ba to oyere nko ade a ene o to bi one room kra na utimi da bi say no nipa be internet for track amount obey contract amount in the with your name so what you say woni ni mienu na wo fie o ntu woni ni mienu wo fie na say dan mu so de a eno de on be accept ba say nipa ne dan mu nso a omo mpene because make say wo no oyere no aha 3 rooms e bia wo han 1 room ene obetim na oyere na ayede atene ba nipa na o 2 rooms a omo de 1 room awa o meka jo say omo mpene because e bi a happen wa say pen very good so le be am ho be ha mo fi o Dabi dan na obenya no wo din mu no ye se e bia ka pese bia akofa nipa mienu bia yere no ba eba na we ne me ba okay and na be fa accept sa na wo din mu ansa but say the can say o pese akofa yere nkwa na ba de a enu hu hia se onya dan wo wanga se wo din mu ansa because dan na wo no contract na wo ne if you run be na if you run be dey ebe ma eye e can say internet for track eno che say wo din e wo sa dan no so ebi but original contract in the if you run and was until the muye bibia na what is our original one be attach wo de na if you run aya de ama wo no e da kan a process wo nyoma okay ntina sa na tie oh amen ti bibia ni a mate uni ha kra amen yeah bye you are here for send ye can no sa pepe enche the program be dey be na wiye because china be kwa adwuma ntino obi biara a wo hwe bi yankopon ye dey enhira wo send ye can ye metum futuro nye dey enwumoni nti obi a nsa aka na ba na person odwen na WhatsApp group no bia no betima ye dey aba na ese ye so no asembusa bia later no betima ye dey busa na nyina na kire adwen pan platform so le wo ba ensampa nko a ye ntum futuro nye dey enwuani nti wa wanya akwanya anye dey amfre no wait me ade adwon ne ana betu ama comment wa ase na ye nyina no ade bi ese ye de adwunadwuna ho no ye hu ye nyina de meka twato nse wo ye nipa mesum ye nipa ye nyina nipa baako ye nka mom na da nda nyina ye nka no kora nkyere ye ho ade a obi ye no so betumi aye bi ye fight say the life no ye betumi akwa kodu ba bi na ye nyai ye samasa eye saa no ma se twa so because o yire ho a saa ye samasa no e be ye afuru akwa mu ama mpempen so a person ye de udru no so etuma ye de o akudru ya me nshira we biala wo hwe me na wa subscribe to YouTube channel na Adwempan TV smart ya se nipa bibira ko bie Adwempan na Adwempan TV mesremo wo subscribe to page na YouTube na no why careful no hu nipa wo subscribe to na yi no eni nso bo di ni keke na no na ko subscribe keke esremo because ani wa pa ye no ebi nso afa ho e person mu bu nipa apu obi ye da bie page ni bia wa hwe da ye no ho se kululu a no so pese we de wo fa so na ase bi okotwerotwera manfo se bia ono na Adwempan hene no obetuma ye o se mesremo wo hu sa ade ne bia so bi twero sa ade na ye ntro draw your attention e wo page no ne report to nipa no mesremo ye de mbesi anya me bo a chena ye beto aso ahe Germany Stuttgart ya me shiro bi biala peace out.